Frisa efiada no eye much ridwa efiada eye much ridwa wa santimem ha eno tini ebegina we so na wona wahwere wade hye nyina no ye bema omo hyeden ene yakọ na meka kire obi se obi invite o se ne de hye bi awu ne yonko ne wa ma meka kire onne se waya wadwene se wonko a odofo ene sesa no efrisa eye no ayenkoja na bakofo ru adrogu bakofo ne nsa enso nyame ani kata wonsom ani nipade a orofo yenko obi a wo invite nyina moa ne yenko na ayi no enko ye kra behwe asomfra kada chiamu akwata ana bisi aka fantamfra bema no edigade abakade kumasi jom wafosa wawosi adaka waka kokotema mini wase abitie sijaso sikofans osi sikofans ideas na prekase jamadu wano ene fiti kotia na ne ho abon afie mu no we ne Sompa Asem Mpe Nipa no yeni a chenku a yade atumpan etre ye kasa ase enne ye obi ka kira asanteman enne ye obi kire asanteman ewo dwumadie we eso na bronya chibosomi a etoso eduba kono ne da etoso aduonu enkron enene 29th November 2024 Krupo twede papa sayadom wakutwa nso ane nanka nso sa papa we ene boda no enya asam ketu akora dwumadie obato omuna samwanka na the nation sanka watia ne nan achi kakra eno ti na asefo so bema miama san ababefa akonwa no na ye de baton no ekọ na ye de akwakosi enefie ohne ire mama yeboa akua ahwama bronya abere watia so atia ne nan achi kakra ye hwe kwan se oba papolina kai wodi ni din nenam sa ma mi we obenya sika da chenkyere se wodi ni din enenam oba papolina wababa bedru ene obetene nka ewo dwumadie we eso enene da edikan me ne oba papolina isi dwumadie we so efiada de onua ba to so esoso a eda so a enye odia eno nti okamfo a okamfo no kwa eno nti producers ya eno am di dwumadie omna samu be kumi o radinya grupo omna samu topic kwa kuma mu atwero buku ate buku de kwaku ode ma menye ntro no nwie na koko seti fletcher wone kwatabisa Isaac kwa dawroma ena yanya bi ede ato apaso ne betunu sre ene abasa ede amamu enefie efiada bibia timisi eno ntino ya na nsheda enye nwanwa ukọ MC ahososo a Kevin woyata oni azuka wadawroma ena social media handles no yene nam so Facebook and YouTube ni na eti subscribe share afofro hwebi wontie bi emfa free ho ekoba jesi simpremu bema David ene ka kire wo bi omoso adawroma ene edi atwaguo ewo Sompa TV no so kofro bofum pa bema asuketu a meyipa bra na Osei Aboagye Oforisuo 19 Oforisuo funtum pa katachie srebia bonchina na atwentwe kodi awu atwam yansan yakosa menam tie adwam nam dia Asem Mpe Nipa ekoboshe asase so kansampian wose kampian yeko akoyanim omnaza mo bibia aboko de ayajo wadaroma no wa bibia aboko Oforisuo be man nsem ha die nsem akwaku bibia aboko Oforisuo Nyankopon benyeja odi abedri de kwaku anwe Nyankopon de bo manye ni bi no de bo mema and then a crack. Oforisuo then a crack. Nyankopon bo ye anwe anemu be den Nyankopon bo ma no na nwa na soft onu an ma na soft na ase sa abre na anwe an wo ho no nyame na ma na yesa kwan ofa so bo ma unsa de bia wan no do nwanya akono okay to do ma okrokro ma okrama ne nsa no de bonshum se ya ete se wo ye clean wakoti clean na wo de ye nipa no unse bi wo ho a na wo tana na de braya sensan anim ne no na ne ho na mai kruchire ba Nyankopon boye no obo mema no wo de no ma sensan ye ho mai ho na me kruchire nti mema ye to gase ye sere ho gase but wo ba sebe Oforisuo sebe wadwantomagu me kan se wate ase ono ko hu na bibi pemo nti no ba dwantomagu a na mema kura epe entomasini ede ayedai akotwa na se anwa no ato obi swintidua nti madie nyame wa mo kura wonwene wo mo
Okay. Onwene ma. Obo wo so hye da ma me madayo. Ai, no ye nti okata ye ni. Okun ye. Because that time no se Nyankopon ma ye ni sensu se ya na obo ma na kan rank e trespasses ke line ke try. Ke ko fan sem bebre bai. Ka hwe kura ka ye nya abotre ma ne mbo. For so de bia me kase. Se kase be ma bi. Akoye oba bi no ma bia. Ya ye susu nuru be ma no awo kwan be so. Ya na nye wo mu. Na me ka chiro for so. Hwe mema ne ma no intervals ne de ntem no. Kwa ni ekwa bi so no emema ye dade na ema so steam na magnet. Ya kra no ya try. Emema ya try o. Kesa ke de bia prison ye ma. Ke be ko nanka mema ye prison nanka ya hankofu bi gu abonten. E wo ma ho. Enti ye ne mema kra ya try. Hwe de ma yi ye. Ofo so butusuru a hwe no ma awie wa ho bi. Ya me no nebutu. O kwa as drochi wa ya kan asem. Oh, dabio. Ene fie. Me to so oni abrampa mu gina ho. Aha. Ana oba na de na mo hwe ni sei. Wo ba gina wo koi. Oh, kwa ya menye yes. Oh, nti me de fo so de wo mu ni se. Oba de ene mema kwa. Ene ya mu butu a mo ye dai. Ye butu so wa. Na ka se ka se nkwanti na ye butu o. Na de ntina mu butu. Hwe. Nyame abode ne ye hwe bie. Sa. Na ye nkwa. Nye ye te da mo nkwa o. Ha wu se ye butu a. Nye ka se nkwa na ne kura da nipa ntimi nka. Achese ye te kwa ho. Ye kanfo de nyame aye. Nyame aye bi o. Nyame ma wiase aye fe. Me na meka chofo so. O de my decoration. Me say nyame aye bi. Na Ghana for my mo mabaso. Okay. O ma yade. Isi ma no. Most of them mo siesie. Ko yi ade ne low. No abone high. Nwa na hope. Ayon so yade. Ayon so yade. Enti ye kan ya agudie bewura ya na mekan. Nyame ayade meka se be mpredwa se nko me mu. Nyame na mekanfo no. Ona body ho. Se ofo so se wo yire etu kwan. Ana se unwa bi yire ana wankasa kura unwa bi tu kwan se wo ye be ma so yo ba. Na okoche ne wo ba. Na wo sesa ofo so de na wo ye omo aye fe. Waka mo ne. Waka mo ne. Wo ka bo se Nyankopon te so se me ba wayi maye. Akamfo ma body. Akamfo ma body. Enti ya na times no ne kase ya try ne mema ade bu a wo kanfo batema ne enhwe ho nkodi bone teso betma kanfo ba ofo so kanfo ba ensere ma me ban ho efe me bai hwe de oto aye kwaku ebra so se otwiro book woti be kanfo ba ye ne Ghana ha ukọ kanfo ba na obi akofa ne bone ofo so nkura ye ne ewu wo mu ena nkura ya tete wo musa sebu obu okura na ne baba sebu na sebu te wo woro no ne to nya ade ade ko ja na igu no ne ade ade ena kodu baabi na kura kodu baabi no apeke etu kanfo aka bone na na bi agimi o kanfo na akowura ni mu no kodi bone na na bi agimi baba obet ma kanfo okay baba Paulina maame empom te say ofo so be ma enkwa wura hu me mobo o de me nkwa cheme de nyame asem so se mehia wo ne em se na ne da ye to so mienu a me ne wa hia de dikai we ye de to so mienu sa ai se me nyini tino we ye de to so mienu a me ne wa hia okay ye wo afidie so na wo ka ma asem woni me wo fo mu no no kwase mu se ma de nyame boye okay ai nyame de pole de wo kan de no wo ka pole kan de nyame boye ye make what you say enu nti na be ma da ho no otu ni mfempade mo de ye na busa say ye de no ma be ma da ye ho ne asem ai na sade me wo wu ni bi ba mi wo ye nipa me so me ye nipa sade wo kasa me so me kasa ana me bua ba ni ma bi wo me nipa dua kwa ni mu a wu ni bi ampa eno ne mama ye soronko wo wakoma me so me wakoma o ba metimi ne wanante a wo dokwan so me kase me jawo sesi abetimi yawu ama mutimi kumema nto ai me kase me jawo sesi abetimi yawu wa dwene sabe mpredua se betimi asai sunsun ekuta ma no de ano den me ka bibia na Nyankopon wo boye na yen ma no na ye boni aye wasa ma ye boni aye hwe metiri nwi egu metiri so yi se wo me na tiri nwi metiri nwi enti se anokwase me de bibi fufura ka ho me hu me ho sa de nyame ye mi nyina ha nyame anwie
mo toaso yes ha toaso mami makeka mesari bi fufuro aka mani na de yasan ba mu kura ne se eto yes ha koye fufuro na be ma wo ye woto a wo ne wo ba ye pe debi but wo ba ye ne to hu so ba na ekoyi said you see a kasa no ne be sheki ne be wuso omuna sama be twa fa ofa omu no se edura no pa na se edura wi a wo beduru ha no masala na mema na ofi ha no tudo na sala butubutu ho we can no play ya na binumo jemframa obi wa ekon ni mu ntino na ofa omu kan abrampa mu nyina hwa bi o be se wo ya pre we na wo ya pre na bi mu nyina gina ai bi yetimi ka se na libia bagasem ne nene wo ai bi yetimi ka se kokko wura ne ho no kokko wura ma me go base ha yi se wo mani hwa ni ma ye etwam ko ba ne ma ye a bang fo yo mu wa kira ha no ma dress office dress ni ene ma kama na kanka wu yo mo nye nan mi menim se santi na mema ne gina ho o mu gina ho o mu hwa de won se to da na nsen se de fie si aye hye no e bi kura wo ba na fie nye de fie nye to o be hwehwe sa na wo de aseresere na anti adam duro ho na abrampa se different colors na na different colors be ni to da o mu se na de ntade nta one people na o mu se ntade ni etuo ni na sa ba bi kura firi ha koya no mutimi hu se enufuo idie we idie ye kama enufuo ekwo idie pa de menya na wiye ya o mu se yesu ye wo ha ye man ti ase yate so ase yanti yo na mo yi ye de ase ye wo so na bi mu so wo from enti ma de no kura ni wo fa nyame boye muhusu ai nani ne obe nda ntini ye tina moda ho na nsa ne ye tu mfe mpade ye ba ko na oba kura ni kunu ne ye kan se oba ni fie aye de se ne fie ne tie amom ai oba ni fie kan kan se sebe mpredu asa ba ma sebe woni mo hweye efie ade ye eni mo hweye na ne yira tu kwan aya na ho nye ne fie ho agija na da ma me ne be ni ti se ewom obi a wone ndan be ho kura hu se ma me na tu kwan e da ma me ne be ba obi hu se ma me na ba anokwasem ti ma de nyame boye yie na ye ne na asa ya hu ye ne ma kakra bi etoto na so ye no ma ye hu ye ne ma toto de anokwasem ni ya na edin ti to da ne ya hwigu no so saa no a na bibi ya ye mo pole wo kan se mi se be ma wa akoma oba so wa akoma saa na tie na oba ne be mesan na dakobi oseme no ntre bi mu a yese ne ka ko ba bi nam ko ba bi adana ne timi kiki mema no sa wa hu se nyankopon abodie mu no ema sunsum nko be ma sunsum nko de me kan wate ase se be ma kura wo nko a wo taada emu ntum ta akyechewo aya ye hwe be ma waduru ni mpani fie so na oba nka ne ho ekobasa na brabo na ye bisi basa wuti mi fata ade bi kura hye pia bonte na won kai sata ade na hye won kura anye ko ba wo ho nka wo ba wo ho a eti saa akoma no amomu wo no nya bi ne ye wo de me kan ate ase wo se abra adam ti nani no nani je wo se we de mi no mpemu no mpani huna wo se we ne ye be frɛ no wo ba eti ye akoma no wo do ne ba ho saa tama obe ma nani tie no wo se nani je ti be ma bi ehu wo ba na nani agye kwan bi so ye no dofo so nya na so nya kwa ye no dofo kra na bibi ya ye no na hwe se wo no wo yire ana se wa kanche ma biti na the whole day wa frɛ no na wo nte ne nka wani sukura timi birimu ana wa frɛ no kra no wonfa na wo hwe na wo frɛ no kra no wanya na ya na yesen se wo be frɛ ne kɔ no wonfa eno kra de na che se akum mema sunsum kura eti ma de no kura ni nyame se wa mo ma wiase anka wiase nye de kemema bi deni na kemema sanka me na se bia ma kra wo wiase kura na fa ba bi kura mema bi e moboyi na se ma wiase a ene na ka wiase ne ma kura anka ye eti ma de no kura ni yakopon abodi mu no ye kura ye so ye ne ka akire eti etiri mu ye de fa ba bi ko sanya de ya ba ma wote sadie na ofo na ya hwade o ba bi a wote fia dui bi kura asem ka wo be 40 plus obi timi wo 40 plus na ye wo 22 but na yire na ma ne nyanza na yire na ma na dwene anokwasem okofa bibi de ba fia je so na yire dwene ho ansa na oba na ma na dwene we kire tumi ni ahofa ma nyame de ma eti duru mbebi na ba ma oba nka ho a wabra botimi gija even efie kura yatimu so oba ni mu a efie ni nimu
Okay. Enti wamna samwa ehu behia se bema wo ho eso wade ana. Oh, first of all, mama, that's awale ye. Na nya wale bia na ye. Nti ya na kasa bi wo aye kase. Me kana se enkase awale ye. Kase ma wale ye. Nya wale bia na ye. Vojo nipa bia ware amenne omanu omo ho. De ko bebi okoye no. So ye oba so ye bema. Accident pa no akohia na awade. Ovoso se ne ye de no ma bi tun sene ani. Ni aka se wo awade na afon ntinu wo ho kwan se utimi gya na iza. Ovoso se ye stadium ha. Enu ta man fi so amia no na ticket na ho na yema. Afunu amanfo. Afunu amanfo. Ye onipa bebre awale afunu mo. Ema ne mema. Inti awade untimi nyina wanka se be awale ye ana se wale. But ni nyina ye hwehwemu one awade mu no ntimi nyame ensi nchen nyame ya abode nyina ona ne dia ti de betima ka cho na sade bia no fama awurade na nipa bebre so nti awurade ne nti amane mane nipa bebre nti awurade ne ene ya sofo ni bi nso ama nipa bia ko shi accident ewa walem because what they believe nyina ama sofo ti de sofo beka no eno na ye de wo follow but so fun so hunre e problem no ya ne mind na nyame de mai se mfanya de ne ya to eno ato atwere ne yakwaje ngrofo bi de the Ministry of Agric get hold eno so free Agric ne ye agric ne so ye se e de kofi be didi ofo so be ma enti awade de obia nyina ba bi nkasa wale ye kasa ma wale ye wow kasa no wale ya utimi kamfo something like awoye ontimi nyina ba bi nkasa awoye kasa ma woye because obia wale obia wo ne ba kunu entimi nkasa awoye kasa ma woye ofosuo asama wo musa no obia wo tie yen ene na mafo abayi asabi afe na omo ko omo bai memma ni mai omo redwami awade yade bia edom na sakum aware dom eboafie na sakum because unim obi afri ni fie obi afri afu ayi mojam ni moja na mo behia etotwu mutan ade bia wo hu ya ubu na niche na obi mu na niche voso awade kro tan wom awade ye obabu akwa na wo be ma na wo kosora na ye ne ya oba na wo yire no adentia me se ameye wono na be ye wo be ma na wo nya sika no ono ni mu no eye ne ya e wo kwan bi so ne gesi de na se be wo hwa oba ne be ma ware sika wo fie me ye obibia wo ye okay de wo pe me ye mam wo ma me mo ba me hwe o kama but oba na be ma na busuafo ba na oba ne tejeros vozo di nta ade bia mu jeros wo na wunhia bia wo beka se be me yire de se enu nti no yentimi mfasa asa no so nyina ho enkasa wade bia so nye katacho be makan wo se yese Ghana fo ma nyina anya ne so e benya oba oye wom yese Ghana fo ma nyina anya ye benya Ghana ni be ma oye wom na to gese wo benya nipa no anase wo benya sa papa no ofosuo ne wo fa no ma bi ma wan hwe ya ye ka wala sam to kwa nwale biem ene ma bebre wo ka wala sam to mfi because of the okomu nanso bia nipa na afe na waba na kwam no afe na kwanya right lady ana wanya right man but wo okomu penti osoro nti awade de o ware eye ne monya ware bia na ware eye ejie ncha wonso ene nipa bebre apre epesika me pese me wale o pese me wale opani to boase ene yesusu ni asofofo achi ni yesusu ni nipa bia achi edumre bi ofoso nipa no do age bia ne mind na nyini the person me catch nipa da sani bia se wodu age bia emye nche onyansa biem obetima je futuo but emye nche onyansa bebre sa wonso wo mind me ye manyame bre nti obi wo ho a wa ware ba ne maame ene di tetema ne to bere ne yire kura ne kasa no maame nkobu sa maame no
mama say dabi wrong obi wa ware asem oba no kofa ba na be ma no kofa ba ye no wo se mame nkobu sa me sofo so wo ye so se be ne yere so kanata dan wo bo no to fosu odumre bi enyankopon obi a box dumre bi wankasa wodwen na wunya ade na eboa dan se obi be kase wan nyame se eso wo hu se nyame kura kasa kire no ejawade no eye ni mo nya wade bia na ye ejenne se okuta sika wo ye oba wo ye bema na okuta sika se oba wore a me advice wo se tobo awo kwa bisu na hwehwe no ma bi because of us obi atima wore tourist amagu one day kura wore timigu de ntia wo behwe ne bi o mo wore ye no sika kura e ba ye no eno ho mo koka no hotel tamamu ya friend say honeymoon no o kura na problem si ye kwasi me bo ka chen we so say me kwaje besia wo kwaje besia na wade ye communication wo kwaje besia no bo oba na mane ana wo oba no bo obema na mane but onum sa sika ni mu ena ede ekofa manso aba no gofo so mame ka sam cho wo hwe pa anka wade pa nyame na isham na wa kofa sika na wale o ekwa bi so ye beche wade na nka wadu a wokowom me fry pan bi ni ade enye chinchin twan se esese den ye yisika e wo kwa bi so okay e wo kwa bi so enu ti na ye ni aye papa kana Japan ne baba no okoka kire se da me pese mo ware o na ware ne se no nim se ne papa wo sika ena okoka kire nti no nim se ne papa be soa wade no chenyama na kosoro ena papa so o pa ware amate ne mo fa be ma ne be chiame to open na ne ba no hwe na se no ma ne papa ne nkan hwe no se da ye ba ware nkan bibia manfo ware a hwe o mo papa no mo sika no hwe de o mo ye o mo na do ma be ma no o peso obu mi kwase a ade esese me yema wa ne se ma hwew suku edu ammo wanya ba bia ganya adwuma eti be ma ne be wa me san fa mi sika san me sha wade ndabi ba bia metima ya abo mo ne se mi fia ha na me compound ha fefefe metimi de hamma mo ntwa kapre be ma ne kenteni ade ado be ka che se wonyai mi ameto ma ade ye tra fom ha ye bi bo pakura mo mi anya ne fom ye ya ye wi a won ko ne ba bi na emom se mi yi kapre abeso ni chen de dabi biesa be ma na oba ware me wo no wabu mi kwase pre no ntufosu eduru mebi ho na awade ankasa ye ka no sika ewura mu no etimi de awale jaye na wale egbo eba tinna me ka cho se be ma bi ho a oba wa no oba na ekosoro no be ma no kwa ye ne yase no be ma no ade ne wanya sika no wo oba na sika nya akodi wo na so be kom no oba no sabi ye le foundation papa wo fie e na wo koto mu no wako wa no etede kwa so ojelo so ete be ma bi na ye ne kosoro a na ye ne ya na fo keka ho nsam na wo do oba ne na mabonte meyire wo ye ni brebrefo meyire wo nya sika kro mfie me dabi onye nipa ojelo so na yere na onim se obi wo kra ne bakra nya sika kra na ye ne ya ovoso bibifo yeti mo de o hwe ye nkro bata ne doso bebre enunti se okofa sase mo ba ye ka cho bi awale de so ware ne mom nya wade bia so na se wukọ okay enya wade bia ene o se wukọ enuti metakan wa fidie we so se awade ne kwan wade na yekukuru suawo a ya na ne so so ediri ye ba oba pole ehu behia se oba bema obewade ofosho bema me da ase de to so mi me chia yetifo ne ahwefo nyina awade de eye ehu behia se oba anase bema obewale na yehwe bible mu kura nyankopon ne hye awade wose we nti na bema beja ne nane naja wode ne ho akofam na yere no baanu na ye honam baako na se yesi ye bewale de a obia wasi abrabo kwan mu a opese oware bi ehu se wanyini wo sabe nyansa ewo nyame mu nyansa ane ye de wale ene sei ye mobesia emfa nwale atiefo ni wo ya ready se wo kware wasem na me kan ana atie mafutu yi awade mu no ye ton ye di ye nom ye hye ni nyina yeska eti ye nkobo besia mfa ni awade nanim se me kwawade nti makobo besia de awade na wo be ware be wie na se kasa abedi wanimu a wa cheke wo ho ekwa be na befa so a wo betua sa aka we enum nyina nsana
wo beti asi yedie kwan mu a wate asi yedie kwan mu enti mesre mefutue yi nipa bi no momfa hu sa wo ye adwuma se school kura na wo kwa yiro hu sa wo bekọ na wo bewie na wo benya adwuma ye ansa na wo be ware a waware be ma wasam na mekan ni se enti ni se asodie kese pa ana wade ne fapem kese ejira be ma so ti se be ma wo ko ware wo bi ba na se wo nya adwuma ka hu se watem de edi kan ene wo hye na asase so o hawni amane ne bra wo be bra asase so no utira nya yi a bia na wade ne ya ware pa mate be ya nwonwonwo no e de ama wo eti bo homodin se wo be ye adwuma na hu se wo sika kakra bi da akire ansa na be wura wade ni mu a wa wura mu ena be ma wutie me ne make sure so oba wo be kwa kofa na to ho so se wo ware no ono so ye adwuma ko se ne de wiase akode de o mai mu aduro no enya se be ma nko na enya amane enti nkofa wo ba sabe mpreduasa onsu adwuma da ana woni nsa no adwuma ana wanya adwuma wo ho be kyerew ekwan bi so ko so nko na ha woni nyina ba be so awo wontimi wo be ha dan bia 3000 asamka emfie mienu be ha na 5000 oba yi nya adwuma woni ne tena ya nso anyinsen bra wo be de no akọ wanim enti mesre se wo be wade a hwe huhunu se adwuma de wo yi adwuma na ye betu ya no na areka ne ye de ye ho mfonso be kye yen moma ye ntie ye hu achi asem bible ne se wo beja wo nane waja ho wo se wo nane waja rekra wo beja wo mo ho enti adamfo kra de oni se wawade anim enkotie wadamfo asem na nkoti nsi akire nkoye ne mabone titru ni mema ne binum gina ehia omutaadi nkomo basabasa bi enti mesre sabe ye hunu nyame mu nyansa ye de be ware ana da bia meka be ma wo ko ware a sa asem wei bia obi ni me be ya adwene obi nso ni me nya adwene bata ya futusem hu oba wo ko ware se oni dem ekwan bi so me option no me nware be ma wadi dem ekwan bi so bia na onya adwuma efa ba bi ni bia be ha me ye wo obi wo ho so opesa obi a oyedai otesa ana se ware wakoma so ade se wo ware na se bibia chimaketu abi ate woni ho na afi se wa wo betimi aboa de a eno de ye wo ho saa de we misua firi papa bi nchen ona fra mi tu mi saa afutuo no se okọ obi anya yie bata bia na obi so bekọ bi na aya yie na emmo hwe na se emmoa wo de a make sure se oba wo fa no wo ye adwuma ena oba so a wutie me ka hu ho se wo ye be ma ne se so boafo enti nkotena fa akodi hunu se won so wo ye adwuma ansa na won so wo be ma ho kwan ma be ma bia be ye ho ade a wa be ye ho ade ko se ne de wiase keka ko no oba se wo nya adwuma wo be ware any 3 years wo be ba abrewa ni se enti ni se oba be ma na adwuma heda nye enti wono obe de no abo odwa tire no abo akọ homa na wanya bidia asiesie ho na wanya bia dia wefie emoa enti mesra oba kra de da bia meka mese wo ye adwuma na wukura wusika wutimi siesie wo hu yie edi wo hu ni yie sabe ma wukurukura wo pe wo yie cause bibia ni a won kobusa no na ni beba no so no aye wa de ene nkwala ahwemu ye ni aye ni tuase de o man mu asi aye sikasem ho aye den eti ye besere ma se mo ho modden se mo be ye adwuma so de aye de edi aboa mema no enya ba akofo nko ana aye de enya eti ye nyire ye ho na ye mfa ye ho fonso enche ye ho da bia me ka mesi afutuo ensa kira wale cause se me ya de enye na so fo osuo frɛ me so otumefo e wo ma wade mu asɛm ka me pa na me fa me mfa e wo me ya me ho enti nyi obi na ebetu fo se ma me ye wei hu se wanyini a wo kwa wade no e yire so pa so de a fine wo betimi anya sabi wo bi a wo aware mu nimdie bi esusu wasɛm ho akyerɛ na emom enya continuous ana mesrɛ ma be ma ye wade a emfa nkwa na busua mu ana wo abusua mu nkogu na ni mu ase sabe wukunu maame okoye wukunu complain emana maame ne ntone ba ne nton twene mefa wo nya ba eti duru bre bia ne ma bi wo hono mo ema ye home so de yesa de de ye mpaebo ne fa nya mpaebo de yesa se ye de ye futuo ma ye ho no ye fa nya futuo ma ye ho enya dan ya enkwala bebem ye ma ye ni nko ye ma ne hu yiye ne ma Kristo som ne mpaebo ne nyamesuro enso ntena wade anim wo bia wo ba wade ho mpa ye bia te se de wo ba awade ne ho ban wo ma kwan ma bonsam nya dai emewuram awade na ne kwan baabi eye emu asem na meken na emu mefa baabi nso so anya no
sabe ma be hia oba no wose me hu ni mpokua e na ye me fe e no nya wade enye do cause e bedru brebi oba na be wo abe ma mpokua e te se slate eti eno no busa se eno na ade hwe so kwa wale no eno wo be koso aya na se wo be koso be jai ho ni asem awade ani anamo a ye etue e yakwantu a ye ni mu asem sabe e bia na awade mu no kwanhia bi aba mensai na hu ye na bi a wo so wo pe mensan so aye ofe e kwan bi so sabe predu asa bi kura na sem bi aba na mensan so eni wa eno ya wade e de wu hu ye no a eye wakona na wo se eye ofe no eno mom na wudi akire abambuo beba eno de nya den a wabam be dai ebebu eti hu nipa se de wotie bia wo pe cause ye mienu ene ye de ye bobra na brabo no so ye bo a ye make sure say ye de esiesie yachi eti na make adwuma sem no nya da bia na wo betena obi dan mu akosi awie ye nya da bia na wo betena wabusu afie hunu ho sa ebere kwa na anim no mo ma ne kura e do so nkwala mienu nkwala miensa wo ma nyinyini eduru awie kura na dada wo pe ba ko bia kura ati awe a nkwala na afie ho man wo be de no anya bia ati awe na mmom so wasiesie wo ba bi kama na no yire eti wo nkwala nsusu wo mo ba bi tia bibia wo pe bia wo betimi aye enti mesre se ye didi a sabe ya ya nwini wo china binti o china ko se ne kuma si fiem ene fie mu no sade dan bo kora yesi kosoro enya sam ketua bibia ko yesika bibia ko yesika ene wo kokurom na wo sesen ho kora pepepe woni be ba so yesi ofafo mba fie sade metifo si yi wo fa ha no wasi wo fa ha no wasi wo fa ha no wasi ni nyina yesika eso ya de ya brabo ya wade yi mu abrabo ya eti mesre se ne papa mu de e na meka no oba wo kwa wade a hu se wanyini wo nyame mu nyansa wo ye adwuma na ya fa ye ho mfonso nche ye ho enu mom bebo aye nya da bia na bra e na wo ye sei ma wo ye sei e na ye sei na ye sei e ko basa na emwa ni e besere mema so duru ma bia empena twen basa basa eno so emwa ma wade ye nkoso ene be ma bi ho anu watu ni wote abonten ene ne my lady esua ade bi awia no so mpa nkomo ene ma ya na aba na kwagigi nuro na omde ahehie wo makosu yi mu wonni koduru hotel wose twen me ba ko hye wachu a na wate di ayem na no sa ebe ye dai ai wate di yemu a se wonya ko we ba ko wi a wate akam enti ene ye fie kora de na no eye bedi anko ai enti yesere me ma montina fie sa ya case ya ba ha wose a day woman and a girlfriend 1.550 no man here 20 cedis na no eye bedi anko ni bia ai wakoye na duru na mmom sa wotena afie anko bi nkoye waduru kwose ne maya ni binumu aba no omo di agenda na nam o wo pe wasel afi obedu wani beba so no atonsam ntentan ni ahwe okora ye wu eduru mre bia e matimi tena fie suwa adan a wo hwe okuna wo hu no ni kuna hwem odi maya nketinketi bi achi enti e besre sani ama we nyina mo ama wade enkoso 15 years for no 15 years nkwala nketinketi bi na wo moto nketinketi bi no ene e mema na aka wo mo se no munya si wo mo si polu a no wo mo do wo moto ketekete na be mmem so sa na ene wo nyanya wo a jai kwa kusi e no ye de ya nketua de 15 for no nketua de ni dino no nketua de akwala ketua me se papa bi ka asem bi kire me Oforisuo wo se wona mo ofiri kono ngo na eba na ofa secondary school ni akwala bi oduru am ko run about no wo se akwala yin si wo se dada fa number mame na me number de open me number de ayeden wo se me hia number wo ho na akwala yin send ni message na bo one day akwala so be fa ni pia bonti no se na me alaji panimu te se media mbe fa pia bonti ayeden wo se dada de bra na be fa me pie papa so ko fa ni pie me se mia papa na ni wo se pole me ni akwala ite sport ho no mo se mu asa akwala ikura mbe mem wo se akwala tu be se ikitu abisa koi to ne fene koi papa ne se wa ware ayekaza agiafo mienu na first day akwala ne se woni ne be hia na no se na me de me de wa ko hotel akwala se o ma miska na me nko book na me wi a me ma room ne number na waba o na eche ayi na kwai ba bi kuro hwe alaji tente kakraka na yire no mu mienu o na kore atimi adede papa yi de na ko du hotel ho wo se pole papa yi se me na akwala se me na ya papa iso wada ya na kwara yi atena wose ne tube si akwala ya atena so na amim komu wose ne yam hyehye no wose dada kata wani dada twumu papa iso watwi ni obati ani ti haya
papa nata star no ye star akwala ketua no aye papa ni say pasada na to mpa ni so o ama osi ne so no akwala ne ka che papa say dada twi unja say otwi ni mu ana say be ma na timi agina akwala ketua wo say ante Paulina me ka bibia say meni akwala ni hia ya me hu sane me no na akwala na atu dia he nanum amene ni hu nsuo no anu ya star isa ana se na de be ma so hu nsuo ya nom wo se hwa akwala ne ka kire me say dada na we dia yade yi wo se Paulina ade ne ko so ama se me ne me yire no mu mienu be hia man ka ya akwala na me hu ntimi nsane me na me ka dia be wie say edru mire bia medi ne emwa hwakwala ketua ewi ase papa yi ni ma kenkan yi ni ma twere akwala ntimi send ne message wo so ho na ne ba pani be fa ne phone wo hwe phone ne so na ho ne papa anim wo hwe phone ne so na ho ne papa anim ni papa say na den na wo hwe phone so a na hwe manim sa akwala ne message na ne ba ne kenkan cause papa akwala nim se ne papa betimi ayedai aye sa wo twempra ewi ase no akwala ne ye ya ma alaji no etimi gya kan say haji afo ni mienu wono so awantimi anwale akwala ne maame kura timi frɛ maame no ma bahye bonefo yi obuti akwala ne maame timi frɛ papa no no osu se wo gya ne ba ne bewu akwala 15 years secondary school ni akwala alaji ya wo so watententen wo hu de odi akoye no enti dru mine bia me say emema bi no abra fi ko na wie yi yesre mo montena fie ma yi ma no so madawro ma mo ma asundwie ma fie edru me bi so ya tete me ma na no so ate asi abonti o ye ne me dia me ka de obetie ka to fo mo kwaku bi kwaku so kwaku bi betie kwaku se da obi betie alaji na me kana samo no nya sam kitu o alaji anyumire twechia o mema ni biti baby isru se obuntie dia poleka kwaku sa na pesa o kire ya me pesa me kira ne se wo fa awie ya ne so nkoye fe ni nyina mu no awie ya ne nkoye fe awie ne be ya tantan na emom ni nyina ye apomudine ne daache hwe alaji kitu akwalaji akwala ketekete wo ya mu ba e de wakoto mpa so ejene wo na o teta twi akoko atimi ka kire papa parimu se twiumu dada twiumu peja wonsa na dada katawani no kra na eme katawani na twiumu papa so twi ni mu a tra ofie zasta e wakachira aji antimenye na onya da aji anu mu nsusu nya aji aketo afo o entime sre ene nkwala na aba ne nkwala bone kosa kwala de wo be ye wo no ba bi obewura no mesre madawro ma mo mami ya fa ye kunu nu mu Yesu mojamo mo mi ya fa ye kunu nu mu Yesu mojamo na nya sa na so otisi abonten a abrabọ ne be basa wade ya so be basa na obi enkoyi 1.5 ma ne mpana na oni 20 cedis fan to fi ye ka o be kasa gudie eso na ya sempa a ye dey asienti mema no madawro ma modachi hia ye modachi hia cause ene stroke ne niam abeba bebre nyina ye sa abrabọ na enye emwa na kwaku o ma polimi ase de oyiye o de mani ma polimi me kira ne se wo fa ene yale bebre na ye pa na me kira se stroke na abachu na wo fa o fa nkwala ya ni ade a vale hana gajra wo fa hana gajra tie edra obi wo fa tie edra obi no o kwaku ma polimi na se do yi me se edra obi no obewu obi no obenya nkwa eti se bia wo obi beye na wo nya yale boni bia obi su ko nya ono so woni be ban so akote yale enne yale boni ya ba wi ase yi aye bebrebe koso yale ye mfa ntwera mata obi a ho echina bi no na akofa yale na wo di aba fie na akofa nsem bebre aba eti esra ye maame no so madawro ma eduru mere bi a ye so ne mema ne etisi abonten papa aba wo ho a wo de mabre wo ba so de wo bra akoso akuma so mere wo de onya chia wo nche mu kura ba akokora senke ne fie kura te ai wo firi dwom wa ba ye te ase wa bre maame enkoye mabre wo de chia wo nche mu no fafa ho ba akope poli wo bi ne yire atifie obi adane dem nko obey se be me o mani ni na o mani edisa no be man tisi abonten wa bone ana enti na me tu maafo se ye fa ba bi ni ye ne ma mani pia abonten na wo mani nie ne kwan soso da wo ho wo mani ni no eno ase kire ne se ya wo de ye den
so wo ba kora no eduru mre bi na se saa ne ma no wo ne be ma have sex a wontini mu sisi ntem o wo ho kora wo ya kwala so no wani mu ababerewa eti duru mre bi no so boa ma okay eti ma ya no de no kwasem ni wo ba e kon da na se amunamuna kora meka ne tu mema bi fo se toda wo yiri ta amunamuna chenewe no wo be ye free kwa saa ne ma ne mama adwene mutimi ye free wo fa me de manu asi okay enunti no awade eye enunti se wo kwatro nim kura no a marriage was instituted by God Nyankopon ene hyehya awade enunti tro no abeka tro se man or woman will leave his parents and go to his husband or cleave to become one flesh tro no beka tro sa enunti se e kan awade no a Bible ena na Nyankopon ne hyehya awade eno nti se be manko abetena oba betena nko ano de enye na de meka chi onyina se ukwa awade no abisa na asema meka no ukwa awade na bisa na ubusa ne se bisa busa fiem ho awo kɔ no se ye kɔ ho awade ana se ukɔ ho awade na ebebo wo a eye tie so hwen kane ye nananom kwan omofa so no omde gya wade ema wo mma omo nananom a na efe pa enade be na yehu obi hia obi kajetia no ne de aboso ta adani awade babi oni ni be hia bia ta ebi ba so yi so da bia wose be ma ne kura minim ni kurom hwe de akwa akosi ni di yi se nickname eno nti ena asema meka kire odede bi ni se okwa awade bisa ne sei bisa ne nchi bi kura no a abusuaku a ofiri mu ne bia ompe abusuaku a ofiri mu no ebia na wadi mu abusuani bi nya pen a wo de ne koche a wanhwe ye mpene so do nya kodim na ya mpene so a obetu adi na chi abusua bepa o ye amekan enama ware so ama abusua pa nkrofo bebre wo abusua mu enu nti no me ka kire wo sei okwa wade a bisa asa ne ebekọ ne aba no ye ne Dank Natural Health Complex ntwetwe komo ye ba ene ye tentena wade ye ba wo so wafutu sam ene sei na ye de no so ataato kama ene na ye tena wade na ye tene kwan a ye fa so a wade betumi aye kama Doctor Memwakọ aba ye ni Oforisuo Mpe Nipa bibia bokọ de ho adom bibia bokọ pa ye hia ya che papa hia ya che efiada mentanya adwuma na so kusie mpu awia ho se kusie pu awia na chesa asembi asi o ma no abeto afem efiada ba akọ mate Dr. Dank de ye ka ahotofie di a enye moa na mode ahotofie ni maamo ho debi wona wabegya yaresa wo mo ho a watu yade ase de bibiduru atu yade ase ama wo mo no ahaya ahotofie efiri se yade ne kwa emabiem enam nu papa Dank wontia Dank ahotofie no wote ye no wabusa echiri sa dintina manfo busa eka se ho ya ahotofie no sa word ahoto no papa bi firi Sompa on na wajare pa na nkrofo se omo de na akokọ mia e bia ya ka tro omo se omo a abefo do mbedi bronya sa afi na oka ho sa asma making si 2010 na ye November mu se ya na omo ka papa nso omo abefo do mbedi bronya na oka ho nti oye den ya obi ne fu ado ade na ase apegya wonim se ni da so asa ana obi de ne ba ya so ye ho sa bra ne wo esu ye boa to de ne ba ye no ani hweba pana na ye ka je ye de hu spiritual eyibia de hu ane se ne brebo no na esei na brebo no nso no ye betuma ma na duro betuma brebo na ye kama ama na timi si ne dadem no so doctor ye sure na isanse no yare nti no oba o ne dom na eba aha nti edom di nechi na de na eba so mbere se obetuma nya yare sa anye ma na duro ti ma na duro no na otwe mienu onfa no ho mekere oba no na na fu na twetwe ne naso so apegya na omia na atom na ye kama ahoto oba ije sama na duro biem second time na osa ko no kurumu no wa ne 2 weeks na wo so oba no wa ama biem edi be 1 month na oba no do dwan ene dom oba no so doctor mini na hu no wa ya brantie kura no se haya ahoto fi no efri Sompa ono okay enkofo epuji eje so
na obeti ahotofi eti ahotofi no de Sompa ne firi sa nam papa no nti ti papa no na de hoto ahotofi abra no te ne nka o ma o de nkrofo ba o ma no afre so doctor madara tin nkrofo bi so momra waso wona so te ase okay asma me ka 2010 years ya be before the ni be di bronya no ene 2024 o nui wona so te ase ti ko yenhwe ha ko wi nka nkrofo de nsem na we na ye na nka ne na onti nkwamu bio nso da so te ase dank ena baby a me pese me hwini dank wonu papa bebrodi tu yade ase anati ene ya tu bia pete baby etonuru tu nyuru nyina doctor unuru nu a udi tu yade ase wo ho no yemfa ne baako na yade a etuo no yenkyerem bia na obi super wadru no bia to ene mete wa na no aba metirim ti yenuru no se dank procare ni ehu kwan ya befa so ene yade ayesa medasi yenuru ade agudwa so eye nwotwe ane nuru nwotwe no your dank procare wo ho dank procare ni obi ani sisi ye ne ya pa ehun testimonies de bebre ana awosa agensu bebre osisi ya wo ya okoto anu akadem obi wona ma na wache an sisi yare enti obi so wona ma ne sisi no emudwi na ma oye no hwe enye yi na de ba kwa ma dank procare ne soronko ne se sa sisi yare na eye dwunsotwa no mu adwuma na empempi no so obi nya accident ade eta ko so sisi problem pa ye dwunsotwa mu yare nti dwunsotwa mu adwuma na ma dwunsotwa mu aye kama na ama osisi yare no so na ejai dank procare no sisi yare die number 1 and dwunsotwa mu problem e be ye firi ho ani o dank extra for sasabro dank extra no so bu osisi yare no metimi bua ne kakra eza say no ye nkase mu adwuma osisi so ye nkase nti eboa no na so na dwumadi adie pa ne say waposo na ye o yade a ebetu sa ho na se te bobu wonu ma na chinkase ne kontimi ntwa so na no ye ba sa brante bi frɛ sɛ obobo na ne kotodwemu buye wanum ndura wo pane sa enkoda na so nom dank stroke no dia ye wonu kotodwenum na ene nwanwa wo hu bi da de tie ne sɛ nduru no na dwumadi ayen kase mu yare ana obi a wonya sciatica ana so na ntana na agene onu so duru pa dank stroke enkrofo num du ho danse bebre no so ajabaso de bebre dank stroke okay ana ye wo dank phytocare for koko a uyemu ntimuye obu ana koko na ye no nanso okujana na amoja na ba bibia betua no to nanso yemu ntimu yi na eduru efe ne dank phytocare enu koko na set se ebe ma koko na hyema oto ayi free ankasa ene oba bi kura frɛ me nansi ya se ona bibia fifi na se enye no tuo na nemu ankasa bibia fifi wo onom dank phytocare no ahye ama hwa ye kama nti dank phytocare de na dwuma edi pa no very very effective to koko ni tuatua ho menso de nom ebe boa wo ane o dank vino ne de eye koko a woyem atim obu wonu ma ne yem na atim na akofa koko na ba ntokotena ajanan so a obechima ajanan ne ma ne de no so obenom dank vino onu ma nyima ye free na koko na ye ha no so asaso tu koko na se ma no wato eno so ye dank do ane o dank vita no so eye duro for dyspepsia obi a odidi aduane ni ntimi nyam de bi odidi kutuba na nefu aye kutu onu so ne duro pa ye dank vita ebe bo dank vita no ma uyema ye free ma uyema tima ye ma aduane ye no na sa so bo liver na ma liver na nya ahode ani o dank gastrocare for obi a wonya yefunu yare ana stomach ulcer onom dank gastrocare no so a ebe bo ma na yefunu yare na free ho osa so yem na ye o ya obo hyehyew omfe na ye o ya osa bia ye obi a wodo e dank gastrocare ebe bo ma problem na solve ani o dank antimal x for malaria na dank antimal x no very effective for malaria so when your malaria nko na no ma ebeko se malaria no ache se ye malaria fe na abaset se o de koto dank antimal x ebebo ama na ho ato ani o dank herbal tonic obi anenu mu ato a ontimi ne di na fon ana o fon onya dank herbal tonic so a ebeyi sa o ha no nyina efiti nduru a wodwa so a o pharmacy shops a opi bi ato a ubenya no nwotwe no e na mabobo ni nyina edi wo asesi ya no eti doctor sanno ya no eno na di dwuma waso ye ho ana wonu foforo sa wo yaso ye wonu bebro beye 50 e wo yaso ye ho enye eno wodwaso de enwotwepe ani wonu bebre o se duru ameke man ka yare bi se nemu yare aduru e wodwaso eza se nemu yare de ne nduru no obi wo nemu yare pese oba yaso na ya manage ni etu ase ma nti fa na duru ma adwaso
yare bi se stroke yɛmfa ne duro mbadwa so pressure yɛmfa ne duro mbadwa diabetes yɛmfa ne duro mbadwa so but ne nyinaa so yɛ aso yɛ hɔ nti nuro wɔ yɛ aso deɛ dɔɔso ɛma mu nwɔtwe pɛ ana yɛde abadwa so sɛ obi pɛ bi a ɔntɔ no no so fa nsa no hɔ yare. Okay, da doctor yɛmfa yɛ ma no ntudwa na ebi asoro si bobɔ nnuro no ebi ana obi pɛ bi atɔ ana sɛ ɛyɛ na kɔnɔ sɛ obɛfrɛw ne bia ne sisi ne yɛ ne ya na ɔne wadi ho nkɔmmɔ me da se fa no ma bobɔ so die ɔman mu herbal shop pharmacy shop bia opɛ bia obɛnya bi wokɔ no anso so opɛ dank fo nduro ni bi yɛ dank ne edieduro ni me bi ma yɛ duro ni bi a esa yɛ nduro ni yɛ papa nti no obɛyɛ no ɔde dank akotwa to da yɛ dank ni de duro n'anim nti wokɔ a opɛ dank duro a de wo duro n'anim na wotɔ wo dank gastrocare na dank estroc na dank pro na kyesa amanfo ye bi afra anu waye no didi ni bataw de no obi aye didi ni bi abata ye de no won say ye products ni nkofo nim say mdo ye papa to obi ya no waye or the dank atwato to say bi a gastrocare no gastrocare dank so ata say to say e biti nkofo say Ghana for so e big dank fo ndo ni bi e wodwa so bebre nti e say o kwaye de dank ni e hyase dank ni the company name enye duro din nti wokoto abebo na ye telephone numbers no eye 0244 01 75 56 0244 01 75 56 ana 0266 59 33 0266 59 30 ofena mesia onsa ebeka doctor ya bre no ya ye be na enwodwo ya de stroke no mi hu akoda bia ya de ni efuru se yempanifo ya de tete mrebi no ya de na aba ne se stroke no timi chenkoda nkoda onda kanena na ebu ne se yempanyimfo yare no na sabre no na nkwala nyina atimi bi bankwala ni nya na yemfa ya adwene nkoho onda stroke no two types you the friend ischemic stroke and hemorrhagic stroke na ischemic stroke ni bra blood akroto o veins no mu ama moja ni bintimi nko wa adwene no e basa na ma brain cells no ewu omu a ebetima mo nya stroke ana hemorrhagic no so ye bra intini no apai e pae no ama moja na nwuno ogu nti moja na wo se ko wa adwene na e kwa na abenwuno ogu nti ma moja so ntimi nko no so be ma brain cells na ewu na ko fa stroke abro na dey trigger stroke no ye pressure high cholesterol ana afi obi ti so obi onya diabetes no bi o cardiovascular artery disease na so de wo mu ne se nkola ne bi wo no ma ebia wusua no enu bi o mo no nom ne ni fie se de ni fie fo etanya stroke ne bi to betuma ba benya stroke ne bi brumpa wusua no bi nya stroke a oba danka ebetuma tu ase he obi betuma nya stroke na ye syphilis na akoso enemu yare syphilis betuma mo obi nya stroke betuma mo obi eni efra betuma mo obi fa adwodwo betuma bo apubu obi egu ho enti se wo ho na wo nchaku ni pedua nu ma e big mistake ti say yeti ya ye kasa yi obi betuma na wo kasa na stroke ache no na ansa na stroke betu obi no na abone nka ye pen ene efa ni TIA no na wan hwampa mua mo ti say to wo ho aboso won sabit ma ai titriti adwudwu bi afo do nsa bobo na asa ye normal enya basa ene efa ni say wonya a warning say TIA na ache hwa no oduru na so wankopa no oduru a na face stroke no ma na aba afa chewa na ya problem into obi a wo so na ye titriti na utita yo ya pa no doctor no symptoms no utita yo ya pa wo ho a wonsa etai titriti na etai titriti wo ha na so weni na wo posa eto da wo kasa so weni ma chia kakra wo ma na asa ye normal afi wo ho a wonse usisi echi na ye ya na wo chi bramo ye ya pa wo ta jo so tete bebre won ti ase so wo jo so tete bebre na won ti ase betima ye sikire yare na e basa na na wonum nsuo mo udidi ya na komodo ana wo ye kese abroso sa ne mani nyina hya ase a wo furu so mesro no otu anamon wa ba dank eba wo ba so edu be chef di ma hwa de kora eye wansa ne ama woduru atuti ma ho ato enti yare bia eye wo ni pedua no mu bia no ni pedua ne ye wa he bibi koso wo inside aminim ade na ye koso no wunim je so ye check up na de ye koso wo ni pedua no bia wunim bia so woni sunsuaso wo hwa e betim dia abroad at enti utu anamon ba yetima solve amam ye telephone numbers no 0244
01 01 75 75 56 56 0244 0244 01 01 75 75 56 56 and 0266 0266 59 59 33 33 30 30 0266 0266 59 59 33 33 30 yenye adwuma kosiada na so ye adwuma from Monday to Saturday wachina ye be adwuma upon no miensa adwada kosi fiada ye be adwuma from 8 to 5 mesra wo ba wo so wo ko pechi trade wo do benya trade car no wesu wo trade junction wo si trade junction a taxi wo ho plug ya wo ho fro na ka che ne se me ko dank eba wo wie odo baba besi aso yo boko ne edi fidi papa ahwo ni ama onu papa nom ama ho atimi ato. Okay, doctor, any ye better say if you say doctor Unyuru Nyankopon anim ni na ohwe said the doctor udi ni dwuma no mfie du nani dank nanim wase da biada ase de osi di ni dwuma no a professional way enuti no yade biada yemfa enkoda dank na wotu ase emfa eman yenko computer so dwedie emrazisia Bronya drew obiemu ebani say ya enyankane erusi na ya rehosi Bible say yo hunu mo broni mo bon but ya fam awrade enuti na tara 1 meeting wa sompa kumasi sompa sunyane sompa nkransa afie bia ye de sompa ebremu na yanko aye ntumi esanse ba kofo nsa entimi nkate
The tension. Man, ya the mama pana, young power Casana, I will call Irani Amodi was super anti. Mani Casa. Diana Jacobi Makuma could be an boy member. Ada we no kwa de na unya firi mu. I will look at them, hope I want to award was super, but what to a ban one, I want to do that. Anache se upeso ko ye training no abebo match ofie. That's one what happened back because I want was super. What to Anache se uwo efie a na no yire na wa unhu ahoden ba kwa we die hu ahoden no. No prepa. Na no di okoka kiro yire obetwe amansa. Eya asem o. Hello. Yeah. Ina boni Adwuma dase. Yeah, don't change. Must also shop that by run about. Ujina run about no so pe. You can run about no so pe. Obri kwonfo anoche ohini no esi ho. No ni le si wapampe. Wapaja ni ti ahwe wiem. Wapaja ni ti ahwe wiem. Bodua no kura no. Bodua no kura den. Sikadwa no waso afiri soro a ekura no. Ya sikadwa no suru kura den. Asante Mantiase. Na wa pinye bi ne kan konsema asante man. Onya sabi akobeye bi o. Na no papa nya na me san pasentin. Eni ni chema asante nda. Pia. Pia. Na me change na ke du gas bi na soup so an bola ke sim. Ko joni bibi. Just oka. Akra me obi sanye. Me fi se ni oba ki. Na bia e du na bi. O plano no akino. O piano no akini na baba ta e ni po ho ba ku ye bi asa na enu mi hia dia e ba ta wa ba nya na anya je se wa wi hu ano na e to ti enu bozo ye ta wonu ba te na bia sem ko ho be 10 million e na de bia wi ya ko ma o fie e da ko wa che na bi kan 20 no aso ma wa o bozo ano sa na futu bai anya fa ma no Emma dear ana nyame ye wo mu sika de omunyi o efiri se twro no se emema na yetire eno nti no eduru babia enye sika bia na busa omom de be ma wabra omu bi da bi ene obeka adro zizia hello baby afrefre udin afrefre udin afrefre dauda nkaso boko yenti o thank you very much. Small candy as a papa. Because it's we are you know, for also about Obafano. Obabi open you, Obabi or Pedi, also to also to about Pedi and on Pedi. Okay. So, for the on Pedi, that's an idea of it now. I do baby. Honestly, eno tini ya kaso kwa wade abusa na mpokura no de wompe no mpanifo saikinu na adwenem etimi da hopa. Hello, good evening. Majo so mame. Ba chona hoye. Me ho odene sa akwaban no. Le na me asi me ka se flu sono. Mami yeti. Yeti. Ba so me de na say. Me ne be me business ne yawo. Me wo yen. Yin se mo hono no de ma sam ta e kan o fi mi na me wo e. Asma be ka tire me say. Your friend is Obadi wa this 8 months no one me ada. So man kasa. Ya some free na ka dey we dey wait ni pa oba e ma me ko fo me obi enu awanye mo ko ani ni pa wanye. Oh. Na se mate. Enti me wo yen. Me no so amane ya me ya pa asemi. Me nya 7 months no na me nya me. Ti ofi efi na pa ga dey say o sorry o say o dum light no na o ka dem say me sekete. O so wa sekete me daso. Na me say me daso ngede. O me daso na de uni so ni be ma na tia no. Na me na asem ka se na se akwa to bia akwa pe abonte na dinaba.
o se ta ma me ka na mta nke nke fe na se ma o ka che ni dia sa kwa se to wo to na gba ahmate to no sorry no fa na bag no tie te ti ona o fe na o nfa o be fi to ana wa mu na o ka ta no so a o fi na jam de to ne bra ba ko ni no to na ne be ka e fi o so o ba na to ka ta no ati o fi ati o fi e te mi hu de me nya me Yefa wo number no ye no bedi komo bema no de bonatimoden mema so de ebasa na timode bemu ana chese be hyehye ne kon sa no wamfa ama no a sa ne beba enti ye ne no bedi komo ama wate ye hwe se gina so kakra na yentwa wo number no gina so kakra yentwa no number no hello Oforisuo beme. Yay! Media. Mr. Enoch, aka Nana One Collection. Na, obozo. Yeah. I'm never going to na Misha, let Papa Monasa, Monipa de Marquina, which you do heavy and what I know. Na, obozo, let them the two from Boko, na. Maka in Samba could you after some party for. Also, you will send it the part and where did the Maima have our yam win shira, a woman for some giddies a water thousand maybe. Matibi. Yamita say, Ubiati, and say, Unya Juma, Mango Casa, while you win shira, and join your stagger crabby alcohol. The catch you drink. One would be a best in the wedding. Also, it's a bit mashabah. And Casa Bible say you are simple or a Bible and come out, all kind of a moody and so. Yanton Comanasi. As some no Chilacoma Kuruntu for and Jamagana for. What in Comanasi? Indeed, you will send you on one can my bat. Yen yet the idea that empty, near Cuckoo to Ned Yale. Oh, Wally, now we know Juma on Betro. Oh, now we know Juma on Basa. In the man finds you team say, our lady a woman should become in the mobile. While Walia watches your friend word. India was say, okay, be the ones I attend behind the castle. Now, upon the whole. Now, so forth when Yamma didn't say, I'm fantastic as you so. When you won't call ya, you swag general, not for you be Nessa. Uber Walia, one jar of Western now no murdy. In America, will be answered. Be found say, and son of Walia, Wawale, and son of Wa. Wow, now so Nyaji, Tizana and wine, minimum bushia, Yanyaji, the Darcy. No, okay. Hello. Hello. Baby, I'm free with the mammy. Actually, first border. You did the thing here. Mammy, it's you. Okay, but when the master Mr. Mene Bemagia, a coach me, I will have them, then I will back home. Then we will be for some minute. Now, as I mean, no, time getting me money, the enemy man. Then, when they were here, but we said that time now. Just I from one and one. They were here, who will give it a rana, no power to no other. Of course, we are getting to school. When you fight the local neighbor, price of the yard. Joy, no way. Yeah, then he out made the only one. There's an apparent salmon, and she buy any light to your thousand or penny cents. It's a hundred and minimum. And also, Asem Fufro. Your phone number, no, you be free. Hello. Baby, I'm free with you. Make a show with the clear because that's favorable. A clear you. Make a show, minute. Why, you know, only wine. Me don't make I know. I make us also on a man be. Me don't by. And then they do all what I make a cat. Yeah, how? On pet, like on pet jewelry. One penny. Who they are. One penny. And jolly. One yare. Okay. Me say sometimes I do my back. I guess my idea much with the same committee with the corner when I'm in the evening. I what ban on ordinary so I bring one.
say yeah, and thou wolf yana sa the action was college man, no driving. A hammer pa my company by school. The oil na oil. What catch no but on feel onware. Get my camera company, who company out obey no piade now kind my lecture obey. By so now continue a Naturally say sure cry the motuum on Tobiana. But I shall say Sure ye the motuum on Toby. Funya sa. Otobi Otobi Bia wow money ya kani maneki wayadi by the true one and I mentioned some free next for them of food because a yama corner to them a baby and another except on corner. I had no one with problem. Okay, a guardian on Kwa. Wafa number no, near Unico number no, Nadia Yinsu, Nadia Gu. I am very simple. You and how no your bed as of can one I bet that. I said it. Now, sure, come a dear. Or him You be day. And no one in the program. And I mean, to be free, I'll be only baby Coswan and Cassa. So unim ne mamma, and collar brim, and sad dear no develop a do sabri, one peg free in quarter brim. And Nipa bet to me a catch and the boom for and mamma, send mamma tias and papa tias, if we say, or no one Cassano, and then quarter brim, no one peg dear, Sana Mecano. Hey, I send for through. I send for proper. Hello. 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 Chief producer. Yeah, Granta visa. Yes. Hello. Hello. Good evening. My Joshua Brook, mammy. Tata. Mention the program. Said the mini baby can't see. But I said, she may be a woman say already, and I mean, they can the same thing. Because I just on penny secretary on Pegare. What the few one no? The top cans when they want to not go. And why no communion must come up a show woman. Just say, now come on, so they say, no, that was so for young mother that, and I'm she bank before the internet. And the shop obey not in the Mumana idea making I found number no. You found number no. Now all you twin is see a bed there waffle one. I no fear so dear second candy, Sabia, you fan fiano. You know, oh, catch and what dear and why I found was one view. Because I'm a kind of several times with your two nibra when you store. The way you know, not just also open a pa. Remember, they said, I'm not that on 1% for super extension of young mother, but you're not getting it. I said, many young ones in the so far for your friend. And your marketing getting out to finish when you had a yes, move. Nano, ya dear Nancy Subamboni and Nancy. If me will be a Mr. Dressing card, stay your home, but many. Oh, yes, I'm a good Bucranas, and the Bucrana, Miss Face. And not just any snap water. I say, I found number no anybody come what and nobody come Obabi or wha Bema or Pewa. If you are calling you siku, no one who sees you did dinner chino, who na down for us or Mona someone ye. Na I have fe. I ask some more. Hello. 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 Baby, I'm free with thee. But you're from a concert, Miss Adiabeba. Yet, your mammy, also the any idea, sir. With Patrolmental Media, Millennium. What was why a day? Oh, no, the Indian, just told me about one Macata Wabru. Oh, no, one more.
What's my brother? What time? You know about that. Mema no. What time say? Ebisu ana so kondo. Okwa ose ne time nso. Yeah, what time? No ne time ne bi ne time ne yesai. Me. Oh. Ujina so. Akate kwaku. Emma bi so mema bi so ha adwene o. Hello. Okay, Emma ne mema asem no se ye fa ba ko bi nka ho. Hello. Baby afrefre with di mame. Good evening. My Joso Emma no problem. What's your name? Okay, KY. Let's now before. If many are more before a baby or from the belly about when we tell each other. This year, these are not problems. And so the American say, but now I'm telling you, I don't bet you be a year now. A bet you guys are the same do not buy it now. And many ridiculous. One year, it's one of the chance here, over one thing. Abu Pemli no pimo mame. Abu Pemli no pimo. Vladinha kopo bi pe. Hello. Share Abu Pemli no pimo. Vladinha me. Yazemo. Okay, ya for friend nyina emfa esia enti odofo yentetene ho wawadiem. Se ye no sade a ebeboa ama wade a yekoi anigye ebetumi abam. Isan se awade ede na ne de ne se di obesi aye no eno na bema wate de wa awade ye ho duro awade na di akwa se mema na nim aguase o mema ni nware yo obda de yakopo mo se twetwe mo se sia wata so ema na fra ma mani age papa enti no side education we powerful said the so hwe ya ye ba nyina we ya ne afa sa be donhwere baako so amanfo gina so pa kase ye fa homa no a e betumi afa akosisi ye bepon efisa amanfo obi ka omuwo ebi ekire and that's all herbal clinic yenko na ye no omko twetwe nkomo simadu so emra sesesese ama mene wan say yade enipa benya ososo a na ye yade kuru ya na said ye betumi etu yade ase no yade be ya ni say nipa de omoye expert and that's all herbal omoye very expert now te herbal no dia na chese ye de bibiduru so eni tu eni yade ase kadachie enipa ye kanea eni okay say enipa wani dumu a wanhwe wiase enyo de enti sebia ku sebia nyado de wutie bia woni yade na nani afira onkafra enso so no eni daso ho ofa he eni daso herbal clinic omo eni omo twetwe nkomo no panipa memo akwaba mejoso bibia boko de empempi ya na metaka sa ama me ne wan say yade enipa benya so yade kuru ya na yade wo wiase a ya baako se obani befira ukanea ebedum papa mu wanu aduru yentie won komo medase nyame nhyira edi kanso yemfasida emera de se yedaso eti enkwam eni daso wo herbal clinic yede dodo na ade nimye ne eye eniyare eni aho ayaresa na dodo na ade nimye se ne awadi kan ye intro no eniyare ya ade a areho na yanso yie we said se yakwasansuo kra de brem se mennom na meninya se mehu se nsuo na ni tie anase entie nyame eninim eduane be na mekwakodie treno so aka se wani so yokusu a onipadua ebe ye osum na wani so ye ohan a onipadua han eniyare ha adwene eniyare ya na efrihe ene kokodru ehe se wutie mi anase wo hwe mi ene enumre ya mesro se menyi wa fidie no emfamfiri hanom nyaso na fatie yen ebia na wodie wom bi ebia na wo mame bia na so obusuani bia na wo yonku bi enso edie wom eniyare ya eno na de yenko na ede aba eno na de wokọ na kwakope bibi ede abafie minhu obi a sebe nani afra a wadi yeda bisa adwuma abaye ni nyina wani
mesre eni yare ye kamu edi hen broni free bi se cataract eye ete anase glaucoma ebia na wodi anu bi ena esiso na ide kwa na be mu ohunu se wani eye cataract anase glaucoma ebia eba ewo sene esi ehya ase na yen hya ase emfree cataract eye ete no ye o mahodo bebrebe ebi won mabon se esisi wani no so bebre ana miensa ebi timi twa wani ne ho hia sene abosome Peter bi atwa wani kosua tuntum ne ho ahia na ebi nso timi si wani kosua tuntum no enso entem ena ebi nso si wani kosua tuntum ne nchenchen se pimples no na pimpi no hwa ade a unhu ade die de bia na ase ebo anase aye kusu anase aye fitaa unhu enipa se oba obi onuma osimihia maami we ose aden na metwamu na mankasa na ho enye ono a fisenani ewo haw nani so ene kusu ene one time ohwa ade a onhunu ne yie empempi no yeka eta dodo na so kọ airesabia doctor ka chense eta woni so se eba foforo anase enyamba de betima ya nse bemu oduro se fagu wani so se ne be ya ye betumi aye operation na dodo na so enim se eduro ede ma ede gu yani so no entu etase insida ne mum ye de ma se fagu wani so se ne be ya etani benyini ni aka se ye operation na me bi so wani ne ye operation kra no etisei ne yesade sekan akwakoka ena ese no hwehwe mu kra nso adadi se wo ye wani operation a wacha 1 year 2 years eto ebesaba na eba nso a ebesa nso wachen se na ewo hodada nanso asedan ken rade se eni da so wo ho herbal clinic a ye Dr. Elder Owusu Edano no ye ni adrede ma asefagu wani so ena ye nye operation we ye de wonom akọ nipaduam na akwa wani ne so adwuma ma wo se wani na prunsuo se etwa nchene se wani na tutu ana ewo wontumi enhwe light ana mframa entumi emfa wani so se ekekaw na wotumi eposa ebreni nie se wakọ ayaresa bia bi se wakọpẹ eniyare eho ayaresa na se wakọ ho ache na se enye yi a woda ne wonsa mfomso bi anim hwehwe akira kwan ewo kwada so estate yani estate aban school no ene bo ho pepepe wa wo hwemi ana wotie mi free so nwane kwan so no wo de bra besi ewo eye Sofolai wonya si wo Sofolai a ka esi wono ma pai patase anase santase frosaka ni bi na ka che driver ni se ubesi ewo eye brother man anase ubesi wo estate junction ana police depot baby a ye horo car no se wo hwemi ana wotie mi nso efri oboase kwan so na be fraba nso a brabesi ewo eye santase ana santase runabout na se wisi a ka esi wono ma eba Sofolai frosaka ni bi ka che mate ni na driver ni se ubesi ewo eye police depot baby a ye horo car no anase ubesi wo estate junction anase brother man se wusi a me paacho me de numbers ni betudwa freyen ye ben ana be ma obi aba be hia no odi waba ya soye baby a wo hwe me ana wutie mi frin se me mfa me nka baby a be fra ba eno no nkyere se wonyaka de ohia so abeduru eye edum baby a na otumfo ne statue na ana runabout no wono bisa se wo pa edum PZ baby a kwada so estate anase patasi station e wono me paacho se kire wa wo de bra ho ka edu ne so a eba kwada so estate anasa eba patase no wo de frɛ numbers and betudwa na aka che ne se o ba enida so wo ho herbal clinic baby a omosa eniyare na omone aban school eye estate park no ena ebo ho pepepe no o ba ho numbers ni enie 0596 19 8884 0596 8884 and 0559 90 1234 0559 90 1234 hwehwɛ enidaso herbal clinic na yentumi emmoa yesi wani yare bia dodo na akra nim se ne yare ne wo de ediba o etana ese o wani so no ebia winim de ediba ebia bonifre bi hereditary o fa efri o maame ho anase obusuani bi ho na afa free ye
anaasɛ wo deɛ no biribi na ɛbɔ w'ani so ɛyɛ ɛtɛ no anaasɛ wo deɛ no wanom aduro bi anaasɛ biribi na wakɔ akɔnom ɛna ano ɛyɛ den obi wɔ ma ne ti etumi edwa ne saa na aka n'ani especially ne ti ɛfa no obisa sɛ ɛyare bɛn ɛna aba n'ani ne so sɛ glaucoma bɔ w'ani so a ɛdɛn sunsuanso anaasɛ signs and symptoms bɛ ɛna abɛhu no ebi yɛ sɛ sanka wotiwe me se me hu sɛ nipa to na nso me hu n'anim me hwɛ adeɛ nso ana ɛyɛ me mienu ɛni yare anim akɔra ɛna anim ɔpani etumi yɛ abɔfra wanya bosome ɛnan sɛ wanhwɛ yi a na akɔra ne di nyina abɔ sɛ n'ani ne sam na ayɛ sɛ mehwɛ me baabi dodoɔ na akɔra na ɔmo ba ya so hɔ no ma maame adɛ obɛi deɛ na ɛyɛ no ɔse sɛ wɔte school classroom a yɛkyerɛ adeɛ a yɛtwerɛ adeɛ bibi go board no so a ohunu mpo ɛna wakan obi wɔ no ma ɔhwɛ adeɛ a ntwerɛ na atu abom obi ani otumi posaa na ɛyɛ gogoro obi wɔ ma na etwa nkyɛn na ɛsa prunsuo ontumi mpagya n'anim mpo ɛna wahwɛ kanea anaasɛ ɔhwɛ nipa anim a ohunu na ayɛ tum mɛsɛ ne nyinaa ɛyɛ haw enibia braya so yɛ nya abotre yɛn hwehwɛmu sɛ wani yare no ɛsikye yare na de baayɛ a yɛbɛhunu ɛyɛ pressure na de baayɛ a yɛbɛhunu ɛyɛ ulcer na de baayɛ a yɛbɛhunu ɛyɛ stroke na de baayɛ a yɛbɛhunu mogya brosoɔ a ɛyɛ hypertension na de baayɛ a yɛbɛhunu sɛ yɛ infection so na de baayɛ a ɛno nso yɛbɛhunu na yɛtumi atu aseɛ de ama wo ɛsikye yare yɛ ntu aseɛ yɛma ne ba fam sɛ ne nipadua no ɛpɛ entini wa wani yare no ɛyɛ sikye yare no kɔfa baayɛ no yɛse bra na yɛne wo ndi nkɔmmɔ yɛyɛ nhwehwɛmu na yɛma waduro na ɛno nom na sugar no ɛmmra fam na w'ani nso ɛbɛtɔ hwehwɛ akyirɛ kwan ɛwɔ kwada so estate yɛne estate aban school no ɛna ɛbɔ ho pɛpɛɛpɛ yɛde numbers no ɛɛto edwa ebio ɛyɛ 0559 0559 90 12 34 0559 0559 90 12 34 and I say 0596 0596 19 88 84 0596 0596 19 88 84 and yare ya and yare tete obi any area nti osi ani de eno na de mbekɔ wom obi timi ba yasue hospital cars obi bebrebe nanso wonya yaresa dodo na omunim sɛ ani yare kran sɛ ba na sɛ glaucoma na obetumi de adura gu ani so a bebrebe emfie bebrebe enso na enkoye obo no abon sɛ n'ani ntini na nerves ni nyina emu asisi ɛyɛ ne retinal blood vessel ne optic nerves emu asisi ntwado ne gu so a enkonkɔyɛ adwuma bia abon sɛ ɛtaa so nti ɔhwɛ ade a ɔse asɛ ensuo ɛna ɛtai mani so mepacho eni yare ha adwene eni yare atete sɛ wo de ahyɛ ase ɛna wani ɛpro nsuo untumi nhwɛ kanea phone so kra untumi nhwɛ untumi mpagya wani mpo ɛna wo de ayɛ bibi mframafo wani so a na wani etutu wani kosua utumi tutu a na account obrɛ ɛwɔ wani yare ho yɛ hyɛ obɔ sɛ broni bɛka sɛ wani naka 1% kra na yɛse ani da so ɛwɔ hɔ ɛde maw sɛ wayɛ operation anaasɛ afei na doctor sɛ bra bɛyɛ mesɛ hwehwɛ akyira kwan na yɛ mmoa Arasabia bakwa yemfa edro ma se faguku wani so we nhwehwemu ebeye ansa ne ama odo sa gene kokonom na enye wani no so adwuma emfa ma yankopon inshow bibia yesi anoma ho kyeri dua so a ebo na obagye hwehwe akira kwan ye show bo se anida so ewo ho ema obia anida so ewo ho ema obia na omo ho ene omo din ese enuti no ma wani mbra wo ho so na ma anidaso enso enkoma efiri se wodi wani kyerem ewo anidaso herbal clinic wo mo na emfa eduru enwu ani so no omo ena emfa eduru enso wani so na mo benom akọ ni paduanim na sɛdeɛ enti no bɛsi afa ho ayɛ adwuma na akɔ wani so akɔyɛ adwuma no ɛno ɛna anidaso ɛso ɛde ato no ho sɛ kane aduma na wa wiase ɛne wo edi chimhia no wɔsɛ bra obi anani ɛha no bia yadeɛ bia fa ni yadeɛ hu bia no yɛmfa nkɔda anidaso heba ɔmo bɛyɛ ɛde ama doctor yɛbɛda se ana bibi sa wɔ hɔ bibia ni hɔ bio no okay yɛbɛda se ɛde ana wɔtwe sɛ ne yɛbɛsɛhia Orofo yemfa ye ni yade emfa nkoda wo mo wate efiri se kanea no enya dumpe na de asem foforo aba eni daso ewo ho ema obia se ni daso ho ma obia de a mo ni daso enye kese
neko ne yentu wani yade no ase eye tie na eya asem eya asem fufuro eya asem kase pa o na ananu ada ye tabiri asem bi to ya pro so efri poano asem wa edi fri poano ba ye no na eye mrante kwa enan bia wo mu de wo maye wo madwene se Emma ba wo krom ho no ene omo de omo nsa ebe wo mo ase na enchiremu no kura kire se ananu adabia fom kwa so mrantie de omo nsa wo pimfo bi manam so ma na ponye enu ti akwa yesu ba bia sa mrante kwa enan no djuma omo di ano no na eduru ba bia se ukuru wa yema na ayema enu to omo de omo nsa wo ababa wa bia afei na wo wura secondary school mu na omo de ne papa no antiase amfa ma wo mu wodi asem no koda posifo wo poa no na wodi asem no koda posifo no na ye pe koda na chi wo mu no ba koda nyina adwane Asem kro ya kra ma poa no hene eba ya hase ya boni dinies na debio ya modin na mmom odehye no ofri poa no ba ya no obo udin ede ka asem na mmom ohumum na asemu nim hu bi wo so wonte ewo kromo semrante kwa no yesade ye no eno tinyame ncha de asem no akwa piem ewo bekwai court ama sabre ya me no kasei no Yeremade mienu na date ya share wo mo se o mo samra court no aso na wotwe mu emom bepie mu court a samra nte no a ya chi wo mo mienu no wo mo do mo sai wo ma no okurum ho no ma pemfo bi kura fa ho epon ye no o makofa lawyer court ama wo mo be enoti papa wono ade na asem ba ha no yen friend wey na di si wo court ho no ontuna num tuo enchire wiase na sasem we media chire ni matwene tan akosi se bete se te no ti se ya pe asotwe mu odin amfa amankoda we ya menti ase ne ochena so ka ho panipa memo akwaba hello panipa memo akwaba ya yo nempom te sei ogwadi adumo Papa, udi wasembe da Sompa Asem Mpe Nipa se emrante kwa na bi do mo sa wo ba wanti ase ne tenti ne tiati am sa asem na kopie mu court na mo court no di ne sie meda beja fu ni ase mera me de masem beda mo je masopem ma me kwa ma me expect se dia se no city endo ya court ya kwa me de me ba no school mo papa ne bai enye ko pie court wo ndi ya fra asem no de me ma ni gina datam o mo lawyer ne be gina o be kasa ya o kasa wi ya de ya gina kan ya na se wa mo be ndi wade 1 billion atu mutu so ndi nampa 12 December yan sa amra me pe court afi mo be no no mo hwe ipa o be no waje na katua pa banka wo ye abanduma na won galenti ma wo afi adwada bia so mumra mfom mechire ewo the kwai police station ndina se bi ko si ya mo mo ba se mo fia o mo na to ma bra boso ndina ne je nyampa 12 December e ba kwa ko pi mo court na di be si bia so e ma ti fo aso ati na me na de ha me ne se na ga me ne se tabi na man ko mudi nyam bransem so ukrumu a tabi ukrumu nyina anim na ga na nso etiamra akura tutu a ori jesus o mfi dum ma fe no ri mfi dum na ga me na me hwese nke be sa lo ma di wo but amasa ama me but me my people nyina so ante se asem si na akosi the anko ya mama ya enya asem enya bia me ja asem na mana kada because ayi suban boni ya me man wo ukrumu a ta no mu ye me kwa ibe ye di ta chu ibe wo no o ma sa kwa ye tae bi ama akwa wo 14 years o ma sa na kwa da ye be wo mu
Di catch woman, I be woman, who are for years had an abuse. I'm on the conform police station, Oma, to could be woman, and want some of the antibium. Ever permanent. You know, some man on nothing by anyone on woman. It's Uniska, for maybe nearby to call the Chronicle Hospital. And whom do near the other. And I don't know how often I can go to and once we share near the depot. And any, if I say, come for 2 what now. Akwana fa yo mu ba edi sa asem no ankwose de me betipa nya de me gama na kada what many be sempa na emranti a omode omosa wo ba no se no omoye nan na mienu aka so we mi bi nya omochi wo mienu aka na de mu aka wura a ba pe na ye nchi wo mu na che se si a court abi wo mu se omomene na mabonti na mum 12 of December mo beza kopie mo court nya sa jana asem de de metumi aka akire wa na se kamakoma to yem fi se Ghana emra wa ha na emra kunini na ye nyina ye hyase we are all under that canopy emra no ye nyina ye hyase awo mampani kura tumi nyine ne hu mfiri sa amra na se na emra ye hyehye ye edema saa court no ekye se Asem Mpe Nipa e bearable ye betumi abeu watema se Enuti ya be wo mo no enkyere se asem no mafom ho adi. Nanso so no ye de ani kotu awisi a ye hwene santamu ye de aso enso beto be kwai ho. Se de be ya asem ye di akire no. Sa tantrene anya adwuma ye be san forward asem no de abakuma se. Titi a. Watema se. Enti kan akoma to yem. Na sa nkoda no a omo adwane no omo pa omo mrantem na asem oye ntwa so ne ochina so ka ho ye hwe na nhwe so ye be ka tuntum ye ka tuntum na da ho de a wabusuafo beba enti be me na kwa akoma to ye muate mate kwa akoma to ye mpa okay papa wode na asem be da yen emrante kwa bia omo ewo be kwai poa no na omo de sebia ku sebia nyado enyo omo be ma na omo di ko ekowura ade nim omo de omo nsa cheso omo tete wo yes no omo sa ade no nyese bi ompeso mye ni bibio omo se no efise sa drive no nye ho ne de hye eso no ompeso omde no ekwohye ho ese no kora omna samwa Oforisuo bema amencha dore apia ono na busua me amenwa Tony and the wife a friend dore apia some mo US no ma bi ekwoso bia no omo na teboy amane because me enkofo me listeners pa dore apia na busua wo US e chel mo Oforisuo bema ye mo court no abaso court ayade nya court bia no sebe okwa charge o tiadwemo no oye de hu ye nkwa ne ko gyan mo ka se ye debem court nse sa mo debem ene mo nko se 2 weeks me bo remind ye nwie em se no ma bi na won te ase na asem so court o yitimi kan wa se ne won timi njaji nti de o kan no me no ya adwen ye nwie no kan na komanto ne yem na Ghana ha no no ba bia na obenya ne sa nti me de mebo court na ba so se bi court ne remande no na okofa lawyer na ebe na asem no ntwai debi nti yonka na komanto ne na no ma bi eba se ne wo so anya abotra na tekokafo na ekoye nsimpi se bi a judge no se bibi onim na adwuma nanso utie na ente sa because yawdie wo mofosu so a wo baba pa na enkodai anya baako anya mienu na ekoso kromo na no na meka se krobia mu ne creative volunteer yi anase sa no ma na ekoso nka beboa first no brono bia so na krobis ni volunteer for ho a se wo ya kura na wanko school mutime edai ebe child ko school force se wo ya kura na tikro no ye ho gangaria se wo ye bema se wo ye wan omutimi kabom drew sa no ma do time se atwam but se nkesa akofa ba ya brono so volunteers ne ade no mi de bia me kam se assemblymen ni wini committee for ya tete wo mo no sa no ma we se community nkrofo bi ye because of Oforisuo me be bia me te amakom simple so first no wo friend kan ba na be sha raga junction na wo ba
utwu mutan ye beje utwu mutan ye beje bedrumre bi omo ti volunteer bebi efo obi amechia no onne di animu ovosu na ukoba bi kura ne sesebi ubetomu a omutimi lidiu adu kofi ena yenia nipa wo brono no so ho san chiche na ye den ena wo mu omu akura na sako bubu ayeni ena den sam saga na ye kasa ejama wo kokro nketo ani mu a aprosifo no go adu bi kura mu ngwa omuntimi e wo kwa bi so hweden kura mo ye obi kwa afuo mu ani akoyire no obi kwa hasi ani akoyire no obi yesi ani akoyire no dipa so tikromo mema wo kromo but ye wo sa no mani bi ana sambre mafo at sa no mani bi eni ye fiefie bi edumre bi no ye fiefie no agegi sika na de atu omoka wo be ko fie bi mo se ni sika ade ba chi ase yakum obi ana ye twetwe obi sika eni de ni akonya ono ye ka na mrante kwa wo tikrom anya we de aba na ye ka wo emrante kwa beti kromu a enkwasasem se ya wi nom gato kwasasem but we need come your friends say sasambre ma for jano mutisa ekuo bi volunteer fo bi anase akuku danfo bi a emakro no mojo wo yon ba bebo obomo nanka aban so de ne ho ahyem bi yati asabe aban a obakọ ne de woteso ni ade wo mo so ba mmate mo police for no soldiers ayeboa sano mo we koswa enkebe ma sabe appreciate ho towo mo kebe ma judges and lawyers lawyer for this mo de bi ombenya na nkasamla ho towo mo so ti ase fankage for omo de inform nka ye ne ankrofo no mo ofosu ye besre ade we akoso yi se nyame ampata we ya be wo mu minimo bi e woko jail aba ye yi no okodi ai ko twa be ye 5 years 7 years ba ye no wasa ba ye no na beti se wakwa aba ni ade masa wakwa aba krom wo no ba na mra wo ho volunteers wo memma wo krom a untimi sa medi nkwasa se obesa akọ de pese kan nyane se kronimu ne munyo na no nya ha ya na ye tran ye boa se ebronu bi so enkura bi ye omu de se ai pintoa wo DJ bi ma ne wuye ya ne ka no enkura bi afa situation bi abrabo bi atomo so a wo mu de ye nso hwetwitwa sekan oboase da ye twa ne nsa meboa ba ko so se no e DJ eno so kan he ya o mu de wa pintoa wo no ma ne wu da abonten eno so oboase hwa eno so ofosu ye be kan sampa ye nwia no onya botre onto ne bo judge ni ay lawyer ana court oni ne wo ye enti metanka se de court ye no ye nim de court ye bo na ba so wodi kan amankrofo no nkola no remand 2 weeks eye ne kwa so a because na de abato Ghana ye so obi kum obi kura na e kwa bi so no se kunu ye o mahodo obi emra bi eno ye bi etimi be ne ade amma nipa bi afasa ade na ato mo so edi nsamfo ye se obi kura kum nipa kura etimi be na me amako ye se but ni nyina mu no ye mfa anidie ni obuo ni ye hwe de judge no obeye ana court obeye eti enwa be ma no onya botre court edi kan na famu de ye so omu nko fie mra wo mu ko ba no se bibi ebe koso a ensesa rewu ensesa re enti onya botre ovosu kakra metima ka chen no na court nye na dwuma onya botre ne hwe de be ko na mmom sa volunteer asema mekan ye be sa sambre mense fo no any winning committee omu nka mom na omu mfa sa no manem na ye bro no ye kuro nketuom na no ba ebe bo ovosu Ghana ya trafa akwama one way no man kwa na ye bibi enfri ba bi meka ho etu obi te bro no so odi nkwasase ma no anso wodi ye wa ye bi ase obekọ no abamu abi awu wi na ku no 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 wi wo ba ye na se na wi bo man no mi wan so no chese wodwun ho a wonti ase kwasase sa ofoso ye ka ye keme so obekọ bro kromu a obekọ bro no bi so entampene no ma bi obi kurashi timi namna wi tua na no ko oboa yen statentete sa no ma no ewe kumase ne yenkro nketuam sa no ma wonya ya eto betwa volunteer operable na wonje ya police fo no muntimi edwuma bi asem kodu o munsem asebe ebinom no ma ye ne troka ba volunteer minim volunteer fo a o mutimi chichi obi bodua ho ma de ye che no o mu che kronfo dini bodua ho sei chichire no ma de ye che
ma manfo a gi wo mo no ma no e be ka chen say we asan no we na je me no ma mo che say baby ado hye bia okoyi bai eti yentete sa no ma no emfa mo ya police fo no ye yesa be bo na afen so wote bro no bi so na se volunteer fo nyankopɔ ya adme na tete wo mo a ana so so mo e ka bo mo a wo ye be ba ho se ye gitaku na se bo de atwa mo kan tie bi na nka wo a e be ka nwia bi ofo so no be bo a na ga na ye nya se de bia ye te fa ko ene ye bre na we ye mi se e be ko fete sim ye hu he hwa den kura wo mo ye obi ku afuom mo akoyere no na bo de mo se wuwura na se ni ade akora yi wo ko ne ba bi chese nsem saa na boys BD omukwa na omabanti na papa de wo ye nyina so na wo ka nyina no osuro because Ghana de wa hanu no e wo kwa bi so ade no ko because ye tie so obi ye bibi no fo so wo kwa akoka nyame ampata no me de wo ba fam no wo kwa hu anwo nkoka eso de ya na nim se ya aposifo yi bibi ni a ye pese mo bua ye nipa somasi bebi a obehu no hye bia no beka but obi so bibi na o meka akra na so obeka kire mo a nka obo na so wan hwe yie nkohia police ni bia wonya obeto to se nipa somasi na beka eno so kra no wo case ye yi nipa no man ba bonte pa no ma wan hwe akro mo ntra ho eti papa de o ye no se papa no so wanya mresa wanya mresa nti mema no boys no mo ya sa de no ene o mabusua no o mbenya pa enka mo man kura ne meye o mo ho gangali asam ne ade o se ba sa de makofa lawyer e ba sa de makofa lawyer so do obeka se fan case enti yansesa enye lawyer wo befa okay enye de wo be ye but sesa with life na fa che wiase ni enya se obi wo sika obi papa wo sika obi maami wo sika na ne ba di nkwase asam e se be fa lawyer nti obi wo ha on fa lawyer on fa nko court ofoso obe fiawo anajo mi de bia meka o mesi wo kosi ya ena nipa ne di tuo e fesiu ana ba fesiu obet my dai a save you life no de forward chin so e me wo ba ye me ba de mesi okay mate amafo akasa cha me omu jai mesi ma jai okay se men kasa mi bibia o mitrim e da anajo brebe bia nam se metima kote ho sa no ma no so basa enye fe ye be kasa o dem na hye onsem na wo chi nipa na wo kasa o dem na hye onsem wa nche so e ba yes aso enye fe itie ma mmera no enye adwuma ni enya sa no ma no ni entete sa no ma ya make volunteers no ye entete no yakrom ni empa bi entwa bibi mfama wo mo okay ni enko ani mo foso me dase 21st kene ke sciatica expert odofo na sciatica no eso sisi fa sremo na akokom na akosu na sciatica eyintim yade eyeyi papa 21st kene kuto ene tumi dia bibiduru na odi tu ase wo se men kan cho se yare bia wotumi sa eno ti se wo yade na se wonu se wo honam eduwa na se bibi nkoyie ewo nipadua ni mu a yemfa ko 21st clinic na wodo be fa laboratory ene scanning fidi ahodo pi no ho ba bia yade ne wo na wode bibiduru so na wode tu yade na se ede amawo 15 branches ena wo ewo Ghana mem ha wato apete wode etu yade ase ede ama Ghana adehye na baso body a 21st clinic oba ye kwasi buru ni dia ma no na bibi mem ha kura baso body a wagye no enya asem keto akura na 21st clinic se men kan tro se kumase a wo ye adwuma wo ha ehwa wo basis woni Alpha Radio no ene ben ho saa na obo ase cancer quarters court junction Accra Dome Market Nyane Nkranza Techiman 21st kene ko di djuma e wo hodofo yenkotue ya de ase 0540311311 0540311311 mizo drink ni bia badwa so saa na 5G miza no bi so abadwa so Courteous Marketing Agency wo mo ene di mizu 5G miza wo de abadwa so odofo se ayiyo aponto ana se abadinto no yenko nyeko pemizu ene 5G meza no bi na mizu no ye mango flavor ene ye miss fruity na 5G meza no mema no didi ho dance se emom ahoden soronko emom tibidi agro ewo mpaso a enya asem keto akora manager Daniel ewo 21st clinic ahwa overseas yenko ye benya bi ato idosho pom ni akoton ni atoso mfaso because supermarket abawa sister sewa one man post office Mama Esther wo Outcome Real Ventures Baptist University ebuakwa sana na Sachi Enterprise wa asafo abinchi one VIP car park no na edi enhwani mu 0246270221 0246270221 kwa company limited wo poe mantemu Eastern Region Mizu 5G meza KF Kinju Enterprise also ameya oni nom hotel na edi enhwani mu opamango abrosana se eho na KF Kinju Enterprise o yenkope Mizu 5G meza na yemfa eni adwuma kokwa aduro papa abadwa so o manfo akyeraka so na
na omo ebu fa so a saa bre no omanfo ebu sebusa se koko aduro beni koko aduro bay na ama yaresa akoso ama omanfo akoko adware wo mo no koko afifi wo mo ni padua mu no 3 co capsules koko master na me kanfo na me di ama 3 ba center du papa bi ode ba dwa so na aduro etumi eboa Ghana de se tuom koko ase na nanwumere mi tombi edi ama wo no 3 co capsules Coco Master, Kolinaka Badani Heba, Misty Heba, Apidank, Okwa Ubenya Biato, 0546 107 0546 107 Akwantu Seminary Express Group, Yafakoda Womo, Canada, US, UK, Australia, Germany, Anasa France, Italy, Napes, Okwana, Orofo, Ukusunyadie, Oko Yejuma, Express Group, Nebetumi Wako Bruni Krum, Ekekanwa Bia, Entumi Emahon, Orofo, Upe Express Group, Chila Kwaya, Kumasi Waha Akrat. Isle Gontakwa de sunyane tamale bibiani ubehu Express Group ewo ho yemfre wo mo ewa homa bo esuai 0249 0000448 0249 0000448 Sompa chade na duru ho biemu wodofo siapaja ni hwe katachie na ema kunafo ene nkoda nyanka omoni atutu aka omo nsemu na omoni ababia mu odofo yema ema kunafo ntoma kata omadaja so wate na nkoda yema omo emu anwa tintomato sue sadi yemfa bi ma wo mo empabo antade na se ya buru nyaberi nkoda so enso ebetumi adresse na omo hu se omo so ewo chitafo Bible no aka hu o se wanya manwia no wanya mamye safu awrade eno tienye mamma kurafo yeyi yenye mamma nkoda nyanka yeyi orofo se eye sika from padia mumu number no ye 0598 559802 0598 559802 and as 0241 272 990 0241 Sompa chede na yemfa emwa womo ewa kwaniansa we so ifriso womo ho akire womo wobo herbal and medical center jade ben wobo ontumi emfa entuase emfa mam na nsemi akram komiemia menkire wom enom de ade wo mensana no na ne omom miemia mogya bi nom de ade bi fefa nom twotwo report no ya ma wonuro na wa ho den agirigina so se peme na watumi akọ onwuma so orofo obo heba aseme kan cho se yade bia wode ba na so ya obetu ase na wode amam wode heba betes abadwa so enemsa yade etu ase sisi yade etu ase saa na wode preke se pada na abadwa so mujawe anemia edropa oba pemfo yenkoto bi wate se de be ya mugya no ebekọ soro ubenya bi oba no so betumi anya bi na yade bia da beko atia nipadua no bia no eno so o preke sa pada no ebetumi aboa no akoniyansa nyina so na chese e boost immune system no ama akon atia yade eye obo herbal and medical research center adoato adomanu eho ena wowo yemfre wo mo ewa homa bo isu ai 0257 472506 0257 472506 obo herbal and medical research center Tabita Clinic wo frew na Tabita Clinic se men kan cho say diabetes prostate and na say infections pa dia ene infection Tabita Clinic ho kra orofo yade ben na de ko Tabita Clinic otumi entu ase emfa emam yade bibre biada obetumi atu ase na wode amam no se men kan cho say exclusive herbal treatment na kire say bibiduro so na Tabita fo wode edi wonjuma massage wo ho laboratory no se de konya betimi afaso akire o se do besi adidie no na therapy no orofo yemiemia wo kire wom amanyoma akonkan pa na wode amam wo se men kan cho say wo ahoju daban Cindy's Junction ho na Tabita Clinic wo ahocho daban Cindy's Junction ho eno wo enkran wo ho sunwane takrade ene takwa ubehu Tabita Clinic ho wo ye adwuma anopa no so no na bremu wapon efiada emadwada ekosi efiada Tabita se menkan chosa na wohwe TV no so a wo moma no enegu ho no twrei ne fre Tabita Clinic na ne wo mo enkodi kaso bom no mtu yade ase emfa ma 0260 196219 0260 196219 Tabita Clinic ena airfrows ano azegblibo sonkalu kagoka eye togbe ahaban keke sunsum ene udi ahia wo efia baifo ta wodo awrade osomua na awai osomua na apan eye togbe ahaban keke orofo togbe ahaban keke se ade bi yesusu nwoma bia no yemfa emma medano na adwoso ofa adwoso a adwoso akwantempo no so osu besi bomfa
Hospital Junction orofo say yesusu nyuma kwa dia etogbe ahaban keke eno ntino yenye ne ma no ne ekotogbe ho adie bi a yente ase na empo ahintaye osunsum no wo se togbe danadi na abrabo no etimi ekototen 0244484747 0244484747 togbe ahaban keke na Lawson beverage semen kancho say or the Lawson herbal mixture abedwa so Lawson law chemistry abedwa so or the Rema capsules the Rema betes so abedwa so twitwabe bobobe the Rema betes no na Ghana for me man say enu brane wom no ema ahoden soronko ye ka ahoden soronko no so a wo so wate ase eba wani na eba wa yase utimi so tibidi enya asem keto akra or for law se me kan cho say baby eton nsa biada na ubenya bi ato na optobi na 1 to 2 to 2 abubu ewo pap no ate so mfa so a frɛ wo mo ahomatrufo we ode ka no eba be yama kama 0242133577 0242133577 Durema betes ositwa bi ne gina wo na so pa orofo ye ko agodie ben na ye kwa akodie ye ko menhia na menhia ye ko no Accra Brewers Limited na wode dame akansie bi aba na saa dame akansie no a Accra Brewers Limited wode aba no na Accra Brewers Limited omo ena de Eagle Lager beer abadwa so Eagle Lager beer no eyokodie nsa okodie so eyabo bia ne hodene eno ti Eagle Red Eagle White onu wa hoden ewo soro pa eno ti se yesi akwa to dame no ewo manhia dia odofo ye duru manhia na so onim dame to pa dia ene Eagle ubetwitwa bi ubebubo bi eno ti sa champions of champions we are Accra Brewers Limited one Eagle White Eagle Red omode eba no enya asem ketu akra 30th na chese ye chena wo ho 30th ye komanhia obi onim dame tu bia amfa ni enkyere manhia anopa no nkunu ena dwumadie we yedi efiti ase Osei master come and prove it na chese so onim dame ne to na say ige no kra so onim twaka kra no a enkyere manhia be de Eagle ayo kodiensa mami ti kaka kremi kasa bere wetia mami Paulina wo si obeda sipi tikem na muso tikem kameka se mami tia na chese asemu ya beto dwa yi ana amodi atwam yi die no kure ni me honam kra mbasa wo mrantie no na mrantie mo si mo di okrum ho ano mo bo bra na mo tafuo mu kwan so na mo de mu nsa ewurawura ma etimi aya ma obi pemfo makoya manapon na ewiase wo wo ya ba mu anu wasisu a hwe wabrabo yie o toto ne ma yie na toto wakwan yie na daache se wan hwe yie abra wo bebre wabrabo ne asetene mu no na wo wura fidie waye wo wachi aba mu a wasisu fa ho sa nya adwuma unsu adwuma wa wo nko school wa wo nya hwe abrabo fini abrabo funu ni abrabo tantan bi a wo de wabrabo ye monya very careful na ofa o mo no kan sembi make me de ka menya pa ka mimu no ka kuro nketua mu ni ekuro mu ha yanti discipline committee na ofa o mo no kan volunteer ni nyina aka ho bi na ka asem wesi ye no ka nya court kura na ekopie o ka sable ye lemo de besi anya si awie kura ya dai awie atwam enti duru mna bi a mo ma ye ntena ho masabe emema anketua bi ene nipa binom enye nkofo hyebre emfa ntoa menam eni di nkofo ma bi dem cause se ekopie court de waye na framu de o ma ya de ne kwan so no na mesa meta ka abusuafo no enti nkwala no afutuo bai ene 7 preduasa enti tie bai na mode ma wo mo a enkwala timi akodi boni we na duro de mo kofa lawyers eduro de money wahu kan ze monya sika e kofa lawyer na yakoyi wo ma free court aba fie no ma bedidi aba no ma beda na wo ankofo ma na oyeye wo mo saa no wo ma de na mo de ye wo mo enti dia mesra ne se ye na bad time mo dawroma edum na bi a mamo ma ye nya ye mofra ne saa wo fie aba wo se aba ma ne free school aba na wo fra bonti aba wa start twa pese bi life bi start ye basa ma wani nkwa ne ho ne niema bi a ase ye basa ma wani nkwa ne ho enkwaka se wadanfo video ye good o na amata binum ofo ya abahye bone boss abofra dasi so na onyiri kakra boss na bra bona start dania ya ade bi
wo ma wani nkwa ho wo be wo so wo ho a no de na fufuo bi abehye dem sa wani be ba so na ne ma gyensamu nti Oforisuo wada roma ye be sere papa na wo de na asem ba ye se onka na koma nto ne yem woji ye di nti no de asem ne ye de e ba ye asem de ekopie court wa ne afamu de ne nhihye o se on be court am so on di 12 December eti nyame ya adoma wo nya ko ba minim se bibia ba ye kama na emom ensi se de ope no de a ofo se de wo kan no na nya de ye be di akire ama bibia ye kama ye de manu asi okay enoti court wa ewo bekwai PM a wotena adwam medana se papa na se de osi remanding kola no kora no se wodon sa ko wo ba na adon sa ko wo ba sa no a oni obi a watwetu pe o Ghana mamra no oni obi a watwetu pepepe na ubigina na aso di bemde a ena o se kokosua nyansa bra wo ba ye Ghana mamra nso so ye ma ho kwan se wo de be famfana mem me Ghana mradi one day kroba wo de wo mo ko 12 no kura wo de yentu nse do medi bro nyamfra manfa wo mo kroba da ko ne jeli wo mo high sentence ni adinkonim nemmom sa ankosa de a yetimi toa so biem eduru ba bi na se yehwe na nkoyi a ni akire ne tuntum na afi woda ho na wo pro a tie eno ti yamfa chia kese enkoma nanapoa no hene na ne dinu na emire fikakra asem no ba ye no ono atutu ne nan eba me na so na asem no na ne din keke na ebetwa mu enye se yesi nanapoa no sene ne kopa o mo debidebe eno ti nana wedi adwobrel eno ti se ne wonte ye dia nana mesro se enkoda no nipa bonefo sem o mo ye no pemutie na sese en mienu eno mo ho aka adwam mienu edo mo aka wura o mo maame ne o mabusuafo enso ho na anya saa de a ye bitimi aka tuntum ye ka tuntum a eden sem besi poa no ho eye tie 05513131 05513131 0548 anti ye komo call remind no omaba ya be wo mu nyentre se asem no etu atwa anase omodibem etititia 05513131 05513131 0548 hello okay yey Osei yey ayere ahudi lele ejatuo ba ade si ada bojaye ade si ana bojafo na ba mo ba ma fe na hanchi ba to so fodu sa de ye kama pa kwante tu sana ashishe kama ofa ejiba kaka leke neze emwana emisi owa zeredi ikasi mo bi asisa no ma no emanti ya shitwe bi a mo ofa ege post kan go this family comes is 1 billion wa 1 billion wo dia to anamwa because papa ka say o say yo mo mi nka che mo za ba fi ni na nsa no msa kwa ye sa de no ndi afa ba bi no ye mpa mo bi etimi ade de mo cause ayo ba ko ayo mi no sika wo fi a e be yi o mo say ya na e ba shi bi no ke udi nyama kotu nye na dwuma twomo ni behu ne danta hello good evening majo so katachi ba bi afrefre udi yentio Osei me kakame kana se adama se me pitu ati ya mode mai na on se si ne di ya si ko na ama enoma bibeli si you know babu di ma dan se di owo kwafia no owunya we ho na ni dedie ni won so ma di ntweja e ko ba se ya abofa na ya enoma enye no ebia ye hu awofo hu but sa mbetini aka no omuntini nka ba ebe wi akiri no na ohaw nyina ba ba so ejane na so investa me kasa kire ejane na bia se wu so ba ya dia enya emfa kwemu a tane no awotini ndini si ya da chi won so aso mejo ama won so ato da wa sa so so fusu me da ma si be ba di shi ama no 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 okay hello yeah adwuma das eja se be ma de hedwo so no okay
You see, you can quick it can I am doing something. People see people what would be your problem is to run the money. That's I have to only to come to take as the seven go on. If you look at it, we plan. So we show me to come with a little bit. Last time we went, last week, so you take it. And then I see a person, up to the very especially you think it will be. It's necessary. So, and that down and don't ready. And I give it to you. Look at what passes I'm running. Let's try to make it from far. My phone will control. I'm running the paper. Nothing new and why it is the right news. I'm going to give you a habit. The movement against your motor. No, okay. Hello. Hello. Baby, I'm free with Katachi. The patrol is 50 down of the closer. Steve, you I'm a catram and manager. Obiba, the battle was over. I know I am perfect. No more very a permanent of Pama, Corana Gana, you said that was the and study a second. You buy it, the or the Becca, and America. Not I didn't get up with the guy. Okay. Hello. Hello. Okay. Enutino eduru babia obedin samfo. Also sechere na wo ka kire no na enyesa na kwasidi na kwame de saa de saa no de anyini no de aba be panin bone afi no ani afekire fekire ho ya asem wo. Hello. Bie baby afrefre din katachi. No kofi boku. Boko. Yenti o. Pacho abanya oti sono. O pachile so o Sompa Aboagye na anaso na je no. O yes ano. Abanya oti so de o meka manwumiri. Enkwada bi o mo de o mo sa akofefe. Na aban enipa wo ye adwuma okoto no so aye na adwuma. Eno te de enwanwa wo mu se ya be wo mu no. But he bearable, you see, no mranso asesa. Tinyame ya adom be sa court on the 12th December. Ehoni yebehu. Hello. Good evening. My John so katachi baby afrefre udin. I'm going to Yenti o. Techimai. Techimai enche ye na maami adazo a woko ye ya monche na mame. Yenti o. Hello. Yenti we katachi. Merci. Hello. Twon free TV no ni eni komo. Hello. Oh. Hello. Hello. Ojinaso. Okay. Enuti ye sodi akọ Uni Glory Worship Center omo okronom Dr. Alex Kwabena Jemfi omo na omfre no ejaba